Ghana and Ahenkan FM. Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana. Because you ask the right question. Ghana, I see a proper operate amount for Ahenkan 93.3 FM. And of course, it's another beautiful brand new Wednesday morning, live on your family favorite radio station, Ahenkan 93.3, broadcasting live from our national studios here. Kia Frakoma, precisely our Achim Abo. We will be networking the globe by the kind courtesy www.ahenkanfmonline.com, my tuning modern Ghana Zaino radio app, Ghana Waves app. It feels so good to be back here for God Encountery. I'll pay your best friend what can you home. Copy me set non do ebebo. And I know baby to sana mo. The Gidi wo Christo Yesu Musa Hodin wa hono one pay said your day yen kwa ache. Techemada bo dream na mujidi mu afusania wo sro ha no. Ye wo gidi set sa pepepe na nso so ohote. Aseda nyina ye rade dia. Eti aropaya da seso amaye kwan ewo wokanum.com, adwuma-adwuma.com, efieho.com, afuomu.com, babyawutie.com. Aropay ye da se bebre wate. Some 44 minutes after 6 a.m. Marching your most authoritative social, political, and current affairs breakfast conversation is airborne. You can tell a friend to tune in and journey with us this morning. For and on behalf of the solid production team in town, a team led by Adwuma-Adwuma Kofi Mensah Kobike, Billy Man, executive producer Udi Ahenkan Kwame Yaboa. Bebacho Ediya Mejeso or Boba Ofori Amanfo. And as you Kuya Medical Catcher 10th January 2024. Asedankwa and Yadima Yankopono. Bacho fasida famoti asifu nyankopono. O tutrubunsu nyankopono. O mintimirim dadiakon. Dadia ye money keshre. O srebo sechrema warida de monoda. Amansan hene bransam edumu katawri nyankopono. I pay me patcho yam faster than confirm and the crown. And you are no pay any that's what tia say. And you are no pay or no pay. And untinama and a pay. Techemadabu Jim Muji di mu frusania. Yeni abusia santeni ada sanyina. The crow for Ghana for. I pay ye diasada ema yankopono. Say Yankopono no ni edini ye. Yakoda say we for no na madom ni mobudu so amen ne wasen nyane yen akan yen abati asefo asase so. Amodin wo ho. E aseda ne de mani din kronkron no. Ani je. Ahosepe. Se wo oda so ti ase. And unti wana ye friend wo. Yadinina. A very good morning going out to yourself, Bidiako. When you were bushing, I don't pay me to say Bibi Abacod, yeah. Mama Christie. Safwa Sewa
call B. Irabna. Yani tia said ne eye Irabna na woda. Iradin kana ho. Tia be sheda baso no ya ba be di ho nkomode ama wati ase Irabna. Yeah. Ebacho said ye sinkonya winim se ye no ye ndwumadie no is segmented just to make you be aware of any of my basic ewa ha. Nti yen first segment no ye de wie mobre se ne besi akọ e de bro you are no nyame asem the undiluted word of God. Ya boewrum ye be kwa agoprama no so ne akwa fa update e wo ho de amount omo wi a ye san ba biom na ye de dwumadie ro de aka e de atoato so e no wo mo e du on awoda ye celebrate wo mo na yu a woda chinti abawa kwam de ubon krata mo boso onso shelai na fe ye wie ni nyina no ye de big interviews enso e de atoato so de amount ebribe mu e ma kwa ma obam wadwen kire nso betumi de aba 0533 898915 0533 898915 odi fa hono na wodi ba ye be kinkan kama the amount. So now betumi join in live on Facebook. Yes, streaming live on Facebook. Into betumi join in wo na e ho so do adwen kire no e de ato ho e de amayen. Ye be kinkan ni nyina ye kwa animu no. Ai de bia ye kase ye be kinkan na refra ba. Kobi e wo se uhwe na udi se adwuma no yire ye afia no aka ye ni akinkan de ama wo mo. And into pacha wo be call Ahenkan 93.3 yen Facebook page. Sanso so na streaming ewo me ankasa me personal page ho. Me personal page ho ne Ufori Amanfo on Facebook. E pa cho o join yen na wa share na comment ne yakwe nganim. So ati ase. Aha. Eno nti wie mo brand sam se ne bi sakone demu no ye de be ma ho. Ene ukwiada January 10th 2024 ewie mo brand samse be sia call se men kan cho sa no pay ade awia ne be unity e we poe mantem mmea ahodo bebre no a ai awia ne unity anope a ebebo kama afi free prem to bre hode kro no akakopim no mienu no kire se awia no bekoso emiem abo na e free no miensa no nan ho ede kono ensu no I said ye petepete kakra emu na kakra ewo mmeaye ahodo bebre ewe poe mantem ha enemo ye twetwe akwa akire ni asensi su bi mu abone tofa de amawo a ose anopei no ade a awia no eyi ne ti ebegina mu akakopem be se no miensa na free no miensa ho no de kro no kire se ensu no emu na kakra be petepete kakra nso so ewo mmeaye ahodo bi a ewie mu bedwo fom ama asrumu mfi badwo okraman so benya dabre and nti wie mo brand sam se ni besia kone demu na no na busua wadaroma straight away from the Ghana Meteorological Agency wo mo dia bre ni a yeso yadi mu amane e dia mawo afei ena wasori afei so no wachinchim fidie no na ade ato ha no mo a ha e Ahenkan 93.3 FM dwumadie a egusua etwaguo no edin a eda so ene maache menso a mi di dwumadie no ho chia me de ama we din amege so obowoba Ofori Amanfo ya na asene mo akwaba emfamra dwumadie no so Ghana adisi obowoba Ofori Amanfo amamo ate e de ba Ahenkan 93.3 FM Nti said be ya me remfi ma menken kan ne sisi a we see a friend of David is our kanishi what's the best morning show Sanso ena appear Samuel and also may the good Lord bless us all. I'm watching you live from Achiase. Honorable Samuel Bracon is the next man for Achiase constituency. A big greetings to Nana Kwame the blogger. We free appear Samuel. The honorable nowadays call. And the man adof
Inshiraba Anelka. Odi ne beba so. Enti andra ne bepa asem no ntama yese afi wei bosumi wei na wotwe wei ye ne awurade ebenante because yate ase se ye ne nante a eyo no na ode yen fa ekwantrene ne so ne dinti eyo no na ode yen ekọ ensuo kese no ho na okodwodwo yen kra wabra enipa nyina se ope asi na usukom ede won. Anopen so yebeto aso ni aka ho asem ye ni awurade benante yade ye nyina emu ye ni awurade benante yen aware akwantuo yi mu abrabo akwantuo yi mu ni ye bia no na wo se de hye yentrimu se we will walk with the Lord ye ne benante anopen fa hye wutirim se wo ni awurade benante fashe utirim se adwuma no oni awurade beye fashe utirim se onu nimu a unyanse ntumi nya wa hoɔden ntumi nye awurade ono ne abrabo mu nyina fapem ono ene owura era anapai wo mayeda asibiem hwade fefa wa yama dasa antiefu etie anapai omane ni ani daso so okoda ma ade ache wo mu sanse odasuo mu yare ye beto hye won so nanso wawurade wa ma anapai ahoden aba wasore a wo boaboa won ho wo siesie won ho afiri won fie ahoduom akọ mu nnwuma ahodo so akwakope bibi abafie yewura ya desrem pai bone se wade hie yi enane wachi enkyere won da biara da na sane wa hye mbo se in all changing seasons of life wewurade obeba yemwa no obedi anim ye kwa ye banso a wo de yaba no anopa ye jai ade hie nyina de hye wonsa de jai bi kromfo de hye wonsa wurade bon ho ban ye dombo a wo mo ka won ho anopa yi adwuma bia obi ekwakoye de enye kro no de enya de a ede owie ne bebe fie no awurade yesra wo bambo ne wadom ede amasafo yi se bi wura ka won ho fo onko ne san fo mo bra sumdue mu afie twa mu apam a wo ne yen ekoye no sa apam no ano nwo ye kra apam na no da so odene apam ne mu nsem ne sen wo se wo oni ye nyankopon woni eje nyankopon ni oba nyankopon ne honkunkun nyankopon a wo kan ye ho nti kodo a yetim nyade ebemem subonto a yetim abrabo subonto a yetim enyade ebemem, it will never sink, it will never capsize, the ship will never capsize, because we have God who go against the law of gravity. Enya wanwa se unante poso. Nanso the law of gravity anka yenim senka oto body to nsuo mu a ewo senka ekokota ase no. Uje wo breki sa law no ye to bo to nsuo mu ana san be da nsuo no ani. Ewo gidie se ye kan ho na ya gia tum se ye no be nanti unya ni mu aseda. Enya de abegu ani mu ase. Ye wura ye sere wo. Oye nyina ho ban. Nia wo tena ka mu akoni nnwuma so. Ewurade fa ne ko fa ne bra asomdwie mu. Mehu yanka edien ne nsem tenten ye kyerkyere yensem mu ni obonefo ni nya ya na ka de bia ye kyerkyere yensem mu fa nkyere nkrofo adan ya yesi asem ya ya bia to ye. Anopai ye tujatum. Ye tujatum. Na ye de ye ho ato so ye wogidie se
Eye denyara nkonimdi be yendia. Yenim se duru ba bi mu be den de. Yenim se duru ba bi a abrabo ni mu be rough kakra. But ye wo wewurade a ye ni wewurade ne nam. And into yere so chire so said den enya de abegu anim ase da biara da. Ka kwanhia we ye free enso na sene na no kan ye se na won fa ka do ensinsan saafo no a wono mo wa apam no won apuntare ho sene be ya obofo basahye ade no otisi na oba beseye ade a obeka ya apam a eda wo ne won tem na we yi won afri mu. You will exempt them from the wrath of the angel. You did it. Into your brain so you would GD so obey. Era. To any much addition what a na can you come for Ghana for me, Jawan Shawansa. Already, dear ye pan say, ye free and fear who do more ye quabontin. Yamrano, yin answer by quay and was some so. Already, you yanka you free matriso. O crass or call a macad na kwashu ho when yam man near Nessani and near mano. Already, yin in a free maso, neck to any much one. Na fe yajia tumsia no benantia. The book of Psalms 23, the verse 3. Eka ese he restored my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. Ojojo me kra, or de mefa akwantene so ni din inti. When you walk with God, obejojo kra, he will restore your soul. Erade bejojo kra inte duru baby a owire ya hodru baby a weni eye hia poto wo ho a, the Lord will restore your soul and he will lead you to the path of righteousness. He leaded me in the paths of righteousness for his name's sake. So when you urade na namo a, me say in the month of January, urade bedwojo wo kra. Hey, edru baby awere ya ho no a, the Lord will be your insurance. Obeye wunsi achi ba kese. Any pensi achi ba there sometimes because of some human beings, they can disappoint you. But anapay insurance so what they will really semu, you can be rest assured. Say a brave ding, he will come through for you. He will restore your soul. He will lead you in the paths of righteousness for his name's sake. For God's name's sake. He will lead you in the path of righteousness. Koswenya abotre. Or the answer, you will invite him to your life. Tonsa frerade na omra wa brabom. Or say, yea, though I walk. Se impo menam esum kabi bunumua. Because I am walking with God. And I'm saying here radin and namuntino. Seminam esum kabi mumpa. In the year 2024, I will see the hand of God. Because I am with him. One. Oba restore my soul. Inte drube bia me kra eya botonoa. He will encourage me. Oba dwodwo me kra na wasan twemadwen de asiso say he is with me and therefore he is going to lead me through the path of righteousness. Na se impo menam esum kabi bunumua. In the month of January, the Lord will be my light and my salvation. Se impo menam owosum kabi bunumu. Minsuro boni biara efiri se. Wone me
na ɛwɔ hɔ waba ne wo poma na ɛkyekyere me werɛ walk with God na sɛ asrɔkye ɛɛbɔ a because you are with him he will speak and the storm will stand still. The storm, the wind will obey his voice. Only say Nyankopɔn wei ɛna ɛnante a ɛne nti meka kyerɛ obiom sɛ in the year 2024 Awurade anuonyam ɛbɛba na mmom anuonyam no bɛba a agye sɛ wo ama wo ho kwan sɛ me ne Awurade bɛnante ma de yɛ nyinaa mu sɛ ɔne Awurade na ɛnante a meba kyɛw mbosome ne nna no ɛwɔ yɛ anim no nyinaa no ɛnneɛma bi ɛwɔ biara no unsuro because you have God on your side. Awurade nti na anim nkyerɛ yɛn na ɔnka yɛn ho na ɔnkɔ so a ɛnhyɛ yɛn den ɛduru baabi a yɛyɛ ayɛ mmerɛ a ɔntwe yɛn adwen ɛnsi the importance of walking with him ɛmfasoɔ a ɛwɔ so si ɛne ne bɛnante so wɔtwe yɛn adwen si so a ɛno will serve as a guiding principle a ɛduru baabi na yɛpɛ sɛ yɛ veer off from the right path a ɔbɛtwe yɛn adwen si so ne akɔ so ane nanante san sɛ Yesu mu na nkwa wɔ Yesu mu na faahodie wɔ Yesu mu ɛna daadaa setena a anigye wɔ mu ɛwɔ Awurade nka yɛn ho na ɔnom mmoa yɛn na yɛnkɔ so anyɛ yɛafa mu deɛ ne yɛnya nteaseɛ sɛ agya Nyankopɔn no ɔbɛ Nyankopɔn no nkronkron Nyankopɔn no da so aka yɛn ho a ɛyere so kyerɛ so sɛ dɛn a afei mu nso ɔnyaa yɛn na ɔnwu yɛn anim ase da ɔfrɛ me ɔbowɔ ba ɔfori amanfo ɛnɛ deɛ no so ha ne yɛde si Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena yɛbɛsan abɛtoa so ɛde ama wo Psalm 23 the verse 3 ɛde kɔ no ɛhɔ a ne ɛgu so a yɛkenkan Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena yɛde quotations nkaeɛ no nyinaa de bɛka ho ne yɛatumi ahwɛ akenkan no kama de ama wo sports ɛtoa so ɔmo wie a yɛbɛsan abɛbio ɛna nɔpa yi adehimamba Ghana mamba yɛma mu nyinaa kɔ aba soronko bio Embra Ahenkan 93.3 so yɛatena se agudie mu nsɛm ɛna de ahyia ɛnɛ anɔpa yi medin ɛde Joshua Kwabena Jenim Yosef Adwi obɛte ne nka afei Bani Tomaole ɛne Raymond Acheterat ɛnso produce show no ɛnɛ anɔpa yi miɛmfa aseda ɛma Jubilee Hospital ɔmaso asɛm agudie mu nsɛm no yɛde ahyia ɛnɛ anɔpa yi sɛ ɛnɛ yi wasɔre hododo oyare wa ɔtenka sɛ nneɛma ɛnkɔye ɛwɔ bɔde no mu a patwɔfo wasɛm bɛdan Jubilee Hospital na afei yɛnhwɛ ɛnka ɛntu asɛ ntɛmpa so ɛmfa ɛma wo na bibia ɛnso ɛnkɔ kama ɛmfa ɛma wo ebia oba no ɔbɛsɔ bɛda hɔ na a doctors na nurse for ɛnya ntoboase gyina so ɛhwɛ wa saa konya no ɛnso ɛwɔ hɔ ebia nso ba no opɛ sɛ woba ya na doctors na nurse for no ɛgyina so ahwɛ ma wasan wachi akufi a saa konya no ɛnso aba afei laboratory no ɛnso ɛyɛ adwuma lab biabi ebi so ebi ɛwɔ akache pharmacy ɛwɔ hɔ nti edura wo pato bi no benya bi ato ɛnso ɛwɔ ɛyɛ Jubilee Hospital antenatal care no aba dema ɛma na ɔmo afafro no ebi anyinsen no unya ɔha bi ɛde fon de bɛdan a yɛhwɛ etuase ntempa so ɛde ama ma bibia ɛnso akɔkama postnatal care no hɔ de ma ɛma na ma wo wie no akora ne nyimu no ɛnkɔye modwen ho amontiase
mocha senso amondwen ho a mombaje nkyerɛkyerɛ na afi moba no omunyi engineer brane bibia enso enko kama emfa mamo theater enso ho surgery so operation bi na wo ya yebebo maternity enso aba edema emma no mafafuro no afi ye de ultrasound na afi electrocardiogram machine enso aba we scan bia bi yetwa bi ede ama sawa fafuro so odwunso miare so prostate nyina no yetwa ne kama enso ede ama we bia enso akoye wani ina ohwadia unhu yo iconic wonoma wani yare nyina no mfidie ahyemu ma yede betu ase enso edi amount dental clinic ho no tene no oseno se colors bi na aya wani enje ho opese utu opese o share poso polish osia fabedan Jubilee Hospital na feyehwe emboa enso o sa kwan no eso kantin ho ndi so wo fie wo dwuam na pedina pomdiwom enso atodia fabedan Jubilee Hospital ya kantin na fie ma aduana pomdiwom na to na bibia enko kama emfa man sure susu de oba no kitabi yebeje na yahwe wo hwe chi akwanya dan baburu dia so amantra bridge ne so honum enewo 0244 575799 0244 575799 ana 0241 784645 0241 784645 na one Jubilee Hospital enso edi enkomo Festus Enterprise ema emfie mu ya dwumom ni asori mu so ayede enu ntino se promote TV eda bo office odi bo dwumam a kopiem ewo aye Festus Enterprise DSTV obenya bi no ato Star Times Canal Plus AG Plus combo ni bidie ni na no enso aye Festus Enterprise akache oba achim da hanum nyina yepa ne ton satellite na terrestrial decoders a eni eda honum a esan abo dwuma tempa so edi amount afei high sense TV ye will be ho afei Asando LG Samsung nyina no na se TV brand biabi obenya bi enso ato ewo aye Festus Enterprise enya no nko a bia ope aye TV 1 month na se decoder stands a ebi ho remote control ebi aba afei do ni chema aye AC etonton bi AC no na person de board dem na person de board office na person de board dwom nyina no ni nyina no ebi enso be piem o aye Festus Enterprise akachi bia no fa medan yen asai opese osiesia for 14 bra yise mawa 40 bia ensan emba chire biu uhwe chi akwanya yani o tumasi sport na ebonhwe ni mpempen de ye fe Nanes Palace esan so eben shop filling station no ewo achim odan 0244 515 849 0244 and 0269 305 785 na one Festus Enterprise enso edi konimako ebi kan no maso asen agudie mu nsem edi Asia ene anope Yes, and no pension say Mfimfri Ghana Premier League no enso aso ekupema na se first one de bia abana we na standing games bi on mo and then yakopon adoma na se etodwa na Kupima Dreams FC etrenfi on e bofa kwata no enso ebo na fe medium etrenfi and Great Olympics enso dia bonia we Monday 12 games and to be antodwa and 3 pm etodwa me mo enkomo no enso ede ejaw na e was a game medium enso etnafe awatakwa na one bolboko efana Accra Great Olympics edi abonum se we no Monday 12 kofi di kan catch da outstanding game na ye clear edi efuronumu na second assistant coach enso edima Mediama Sporting Club Pius Gura enso akasa edi afa game no be se 4 to 5 games near Mediama 1 point pen omonya efrimo sa games na mu no Champions League omo alusu M10 FA Cup omo frimo afa league matches enoma enkoye enfama no ebisa Pius say sisi ya de point no Mediama monsa enkan no mpo eka say Mediama performance som dan di last year na bi na mo bon ene o say yes eyampa na mpempen de ade a results na emba no injury ho madwen sanso na fatigue enso esi team eno na embo amankunumdie no enconfirm Mediama Sporting Club. As regards to the games and then also the downs that we encounter, I think it's not helping, and then it doesn't even speak well of the Mediama Sporting Club. But we're trying to make sure putting all the wounds in place, and then also make sure we fix whatever errors we encounter to bounce back stronger. Injuries are a factor, and then also I think fatigue is also in there because of our African campaign. You know, after finishing last season, the team never get enough rest. We're still on camp. From there, engaging into the African terrain, moving down to the league itself. You know, it's not easy. It has not been easy. So I think injury is also a factor. Yeah, we're going to go direct.
and then make sure we don't let them settle, and then until we get what we want to achieve, we are not letting them rest. So we're going to go direct. Yes, there's going to be a repeat of what happened last season because we can't afford to even draw here with Olympics. All we have to do is to pick the maximum 3 points and to add up to the points we have in order to cushion us on the league table. We also Paris Guya, we a second assistant coach, and so Edma Midiama Sporting Club. Now Baba Musa Abdullahi, and so captain Edma Midiama Sporting Club on Chema. Yes, in Noma Enkoye dear, now automatically Uye Nipana so Honasa Yadas and Noman Enkoye, Aya Oba Dankakra, Omia worried our resource, next to Musa Enkam, Nansono Omdina Tuache, Nafisa Harinano, Oma Fixe Aswano Kama, Mabia and Aquema Midiama, and so etimi every agent winning ways so ma bia so akoye o se injury ya de a affect on paye na so prempre am da to nche wina no o mo kakasa ba ko na boa ma media ma enso afanto pa e de efra game a omne a great Olympics ebono emu. As human being, when you are doing something and it's not going well or not going the way you want it, automatically you'll be down. We are a bit down or a bit worried because of the way things are going. But as professionals and experienced as we are, that's how the games goes. So you have to be smart enough to fix things and do things right to get back to our winning ways. I would say there's a little bit of tiredness in. Why am I saying this? Because normally we used to play league and maybe FA Cup games, but this time around we started with Champions League, and traveling here and there, coming up and down. Though we have depth in squad, but injury has also been another problem. That is one of the difficulties we are finding. Yeah, the injury is playing that role or is affecting that fatigue issue or that tiredness we are talking about. For now, we are all speaking one language. We have to do things right and get the results. As simple as that. We captain Edema Midiama Sporting Club Baba Musa Abdullahi. Yanani enfo na nyane remu El Blasters ya so enkoni kuma kan femformo enfamao we mi senya kupon Adwuma Saturday ebaya na se Afcon no etodwa ewo obi mai so Ivory Coast na yakupon Adwuma Sunday na se Blasters ejina kunu ani Kivet enso ed eboni na no na se Endra training chenchenche etodwa ewo Kumase Babanya Sports Stadium no so Kudus Mohammed NFA other players ni na enso tumi jira mo na so boy eye training kama na after the training no amadam ni eremu ewo Accra ni na preparation kupon Adwuma ende omu tufa na makopemu enso ya Ivory Coast na Endra omepemu ewo Accra no na se omu kwasra ayo mampeni na adodan kwa kufu ado omu kwa ede ne kodi nkuma Accra ekoje mpaebo ekokra papa ne se Nyankopon Adwuma ene na omu damani ekoja Ghana anamu enso ya Ivory Coast no omu didi anonom kakra omu wie no afi president ene nkuma Accra enso edi jamu kacho omu se okwa na omu kono enya omu kwa ene se omu jina kono na afi Ghana mani na etamochia yari support Ebwa na fi Blasters according kunimdie no ede aba. Know very well that you have the support of Ghanaians. Go all out and make us proud. We commander sir president Nana Adodan Akufo-Addo Adiaja owie no ensiwa na fe danso musician branch fan Stoneboy ensi kopiemu ekwadanda no kakra owie no wono so de nkoma aka adijaye wo se om se anyumtuni de na su ogina ni nuanom anyumtufo ni nanamu na fe Ghana fo so eni nanamu aka Adacha Blasters ekoro mo kono omko engokokone na Ghana eni na ye de support editor machi no mo anyumtufo no omo nanfo ene footballers eni tie ba ne se dia na eso bom pipe enso Tomachi entie ensana sabrantia ya fan Stoneboy enso edi ejaye. I just want to say thanks to the presidency and all dignitaries gathered here right now. The footballers are my brothers. Me and them go a long way, and they're making Ghana proud. So, upon able invitation, I made sure I landed a few hours ago, and I had to join in to also wish them very well. At least I'm standing on behalf of every Ghanaian musician that can ever be, past and present, to make them know that we are very strongly behind them in all aspects. So, if along the way the spirits want to be weary, we are ready to borrow them more spirit. So they should go and do us good and possibly win the African Cup for us this tournament. I have great beliefs in my brothers and the technical teams and the coaching teams.
We Commander Segana Numtunia Branch FN Stone Boy and so Eddie Ejaye. Yoguso Edna the senior most national soccer team Black Stars of Ghana Emo na former winger Edema Black Stars of Ghana Din Eddie Laye Kinsel. Papa in person the Black Stars days. Now Ojantetano and that's the ball Gane Kati in air crosser. Udum say yes, Nimboni Bono, a coin empire and the Kotua. Now look I said the imprint on a year under 17 Ghana national team no on your head coach. On also Akasa de fa Ghana Afcona. Na say Udonichemo Sunday Ghana yebo first game no or Chema or sim prempen the Ghana for Ubi Abu of Black Stars. Results and saying Umu Enya World Cup Afcona Mukoya ni friendly games Black Stars abon results no ensada embasa nuntino Ghana for nyina edwa. Na so sim prempen ya ehia pa ne say yebenya aye proper training camp na afa players omunum technical team ni ye eno baboa ama Afcona yakoi yetimi akonkuden enso ede akwanim. We say main focus no should be the first game at Ghana yebo and so our AFCON against Madagascar. Na Zankopon ya dom edian fofi na se game against Madagascar ni etimi edin kunim dia na se adia Ghana yebenya smooth African campaign na bianso akoye edema Black Stars. Ghanaians are not happy about the team because previous performances is not gone well for us, but we are Ghana. I always say that everywhere you go in this country, you find quality players in the country. But then again, one thing we should know is like a football team is a football team. So we need to have proper guidance to the players that we can guide them to achieve whatever the country wanted to achieve in terms of proper training camp, in terms of the technical team sending the right messages to them, the players getting used to the technical team. I know they went to camp very late, but most of the players that have made it to the final list, they've stayed with the technical team though. So already the players know the technical team and the technical team know the players as well. So the state that they are in now, the main focus is game plan to our first game in Ivory Coast. I know it's going to be tough. It's not going to be it's not going to be easy for the team. But the most important thing is our first game. If you get it right, I think we'll have a smooth tournament. Inti wey aye Laye Kingston and come on so or the ejaye Lion friends one ma e ko so bizan say now be PM African continent itwa e dia Senegal omo bo no mo bu ni mbopa omo boko in the last edition of the AFCON na mo giye Mali and so ni bo e kon campaign Morocco and so African football no and so akoso na ba ne sentina sa aye nation si African ball no omo body come anim sa wasi we ni a proper plan we ni 5 to 6 years 4 years 7 years plan no de go akoma Ebwa emene bibia nso ekoye mind Ghana se pese ne no yenso bon ekwanim na aye AFCON yetimi agibi Champions League clubs yetimi agibi dia ese de proper plan egu akomi betimi aboa ma bia nso akoye wose ye invest coaches mu afa infrastructure betimi abo ma Ghana yenso mpempe so a yebedu no yedu. For me, mentioning Senegal and Mali as well, you know, it's about long-term planning, which for me, the results that they are getting now, they planned it maybe like 5-6 years ago. So when you invest well in infrastructure, invest in your coaches, then your coaches can educate players in the country that can play in the highest level. So for me, I think all those countries, Senegal, Mali, Morocco, they invested well in the infrastructure. Good infrastructure will help the coaches to be able to educate the players well. It can develop the players well on good surface. And also educating good coaches that they can come and then pass on positive things to the players, you know. So for me, I think it's long-term planning, and which for me, I believe Ghanaians, we should be exercise patient and have that long-term planning, you know, and I think that's the only way we can have results. We a former Black Stars winger Laye Kingston. Yenda ni enfona fe remo ma football kakra de nkopie mu our Black Princess so aso ekopie na se Ghana e mana fe na 20 mu gina kono Nyankopon Adwuma Saturday na se game no etodwa omo tu fan kopie mu o Senegal e de kobo ni na preparation obo na se qualify some obo e de ko World Cup 2024 nya no ala se nkoma aka de abeja enso no se coach e fa no receive Bazigi ono anada bobo kuna no o de nkoma aka enso de aja
say ba ne say na say motivating ye papa if so be ka 2018 obo e qualify mo e do mo e ko World Cup and so say o de niam egu akwamo na fe atoto niam ye say de ba Nyankopon adoma Saturday game o mo ball against Senegal no obetumi enso adi nkunim. No, it's rather a motivation. It motivates me to rather do better because I was one of the coaches that qualified the team to World Cup. That was 2018. So I'm looking forward to qualify again for another World Cup. And it's going to be a record for me. So definitely, for me, I would say there's no pressure on us or on me in particular, but rather I'm highly motivated to qualify. Ono nano ebesina fe osanso ade pesese kopiemu o game na mkobo na Senegal fo no omo edin ye pa wanya botere ahwom ye na feni place na ka da tom team sa Senegal fo no omo nya eye bayira brewa enso adwom ho edin ye pa ne ti omo ko ne de omo fo hwom tirim se nkunimdie na omo ko akodi. They are not the bad side. Physically, they are very strong, and I think that we've gotten that at the back of our mind. So we know how to map up our tactical ploy against them when we are going to play. Yeah, we need their support as usual, that we are always there to impress and always there to make them happy. Since they have also been supporting us, they should continue to support us so that we'll raise the image of Ghana and the flag of Ghana very high. We I am commander say head coach Edema Black Princess coach Afano you see Basigi Edi Ejaye. Onim South Corner Saturday ya and I shall say Ivory Coast now a lot of African teams and African nations and so a preparation towards the AFCON Basun emu friendly games out one and nations out one and so airborne and annual games ne ebi and so so Zambia and Cameroon de Bonia sa game no and so and 1-1 ekome na obi a share Africa Guinea and so ekome ama Djibouti and so etikanu bako Burundi etnafima Algeria we mu na mai serious no omutwa omekanimu enan ama Burundi and so entimi anti ekanibi and now 3 games so Yankofa Kense na so DR Congo etnase na oni Burkina Faso edi abone afe Bahrain and so etnafie na oni Angola and so edi abo Tunisia oni Cape Verde Ghana you know mo first game no omo airborne ene. Now Danny Eroma games out there Sansu Eto Japan Shekanu Sia ama Jordan eti bako Kazakhstan etna fie shemienu Vietnam eti ekanu bako enafe Indonesia etna fie ama tumi anshebi Iran ebomo ekanu enum Palestine etna fie anshebi ama Saudi Arabia so anshebi enanya kopon ayaduma Hong Kong etna fie ane Saudi enso edi aboni na ukopiemu awo Europe so games no ebi ekoso cup matches ena yebo Coppa Italia dia quarter final no enna one game enso etime ba Fiorentina and Bologna de Bonia Obia entimi anfa goal Antonio Conte penalty kick at the shasha so no Fiorentina eshe 9 ama Bologna and so eshe 90 Fiorentina eshe num Fiorentina a qualify okonanim and so our Coppa Italia ni emo afokopiem England na enra EFL Cup Carabao na Carling Cup we na ultimate difference tournament or game bako and so so semi final ne wo na Middlesbrough omo etna fie omo Chelsea etwa kanum bako ama Chelsea entimi anti championship side Middlesbrough o match Chelsea etwom bako a Chelsea entimi anti asam dane say sa tournament edu semi final games no yebon 2-2 nti Middlesbrough bo no home ayade a Chelsea enso bo Middlesbrough home na bibia nso akoye edi amamo afi ene Liverpool etna fie na oni Fulham enso edi aboni 8 pm na sa game no enso ebaso way first league na say ebaso EFL Cup no emo ukopiemu anso Coppa Italia ni mwa Sassuolo anase wene Lazio omo tenase na omo ni AS Roma edi aboni 5 pm na sa game ebaso na fe AC Milan enso atena fe ni Atalanta edi aboni 8 pm yana ni enremu Gambia na se report for mo eba na se Nyankopon Adwuma onu se AFCON Gambia enso ekobi na endro na kese place no ekokwe training kakra edi prepare check remu se na be Nyankopon Adwuma game omo ne Senegal ebo no na be koye edi amom na enso endro esimpinfo kokopie mo park no so a omo twɛn place no ba kokra ma nini na ene se si bonus to bia na se mpinfo etua mo no omo etua ye ene ti place no so mu ntua pa de a twɛn de omo nko Africa for omo nko well Ghana hanka yeka so meka bonus ke kano country nti ntua to wan ko training and coaches in our training. Coaches in our training. Someone na usafo muntie.
Chelsea folk of our brand did fee Abi Leipzig be PM or Chelsea. Timo Werner and number catches a brand and I'm console coping more London and so acquire any medicals. Reporters I can say Enra a brand friend Timo Werner medicals no passier in Timuka say that Tottenham was pay or must sign a former Chelsea player friend Timo Werner a brand to PM or Chelsea £45 million when Timian Bosch in Liverpool penno one penny no coop or sign Edma Chelsea. One Timiambo Bono Sansa and Chico Germany. Is here the Timo Werner, Angie Potestoglu and Oyo coach at my Tottenham Chima, Bono Onimbo, Chelsea na Anfa Tottenham de Ebefa. Former Barcelona NFA Aston Villa player Brent Fan Felipe Coutinho reporter to Ja and as a Brent is here there or done any Equiramo Kata Kusiakan and ma Ado Habuku so reporter beto Janessa Brentano Esa Bunakatim Akupimo or MLS in now or Quadana se Bobokwa your friend Inter Miami Omo and I say Ayer Pampesa Brenti about Kusiakan Ediamom. Now player was no Siakan at my Liverpool Nidin at Jordan Anderson. Now imprepende Osiakan ma El Itifak El Saudi Pro League Nimo week biana Branton just £700,000 and a Branton Jiguni bottom reporter. Yes, I can say Ayas Amsterdam Holland Omsa Branton Omotion situation or say Bia Koya Ombesa Branton friend Jordan Anderson. Aston Villa for as a reporting for more eba and so say na no dey be ka de kire some players some just in more dududo if say ko pio am so mo sha eno kra twa mo emwo mo am say nkudum dey en confirm mo na ko pio na say brand from cast to omo and say Jesse Edma Aston Villa boboko no empedifo say sia dey omo no mo etwam tinton time na fe omo do ntoma akobo Adidas and so ano na former Liverpool player yi eno ye story in the man but story is still na madwin ho amentiase na Abrante friend Sadio Mane wodi 31 years Abrante enra okose kokom eware because covid year story now was in a secret ceremony into okose kokom baby kuma bi na Sadio Mane ekose ya oware Sadio Mane am no kase osia kan de ma Southampton Leipzig osia kan de momo afa Liverpool hono bagini din pa okopie mu ewo Bundesliga mu Bayern Munich hono anshada anfasa ijade okopie mu na sa osia kan de momo 31 years asa Senegal ni wadi na Enra Abranten aware abayo no ware ne na abayo no edi 19 years enti Sadio Mane 31 years waware 19 years bum wabumu pay wachem pepe na okay me say oba you no slow kakra 31 31 say 30 and 15 no Sadio Mane na wakoware 31 years sika pepe baba we okoware 19 years akoda yes a long time girlfriend in the Sadio Mane go police met me at channel you say Abrante ndi about 18 years na no 19 only 18 years. It's only 1 year and 7 months. I'm hospital of what you know. Only 1 year and 7 months started shop about school. And I want into one year couple. Oops, that was where there? I'm only Budia. It's I don't know as so about Sadio Mane 31 years wako wade 19 years amount echima abai one no di 1 year na Sadio Mane started so o hwe no nti abai di 1 year na Sadio Mane ayi credit dada okay nti ano ne aba kofi anto ase yare akode as Manchester United asua ya unim say sia de opa fa Sir Jim Ratcliffe sia de kopi ono ana boboku no sia de dan saso a o hwa toto ne mana fe bia koyi Edema reporter to dwa ene se Yankopon ayadoma Saturday game a na Manchester United ene Tottenham Hotspur ebo no papa no be koji adwa tremu agegi adendan enso ahwe game na fe bia akoyi Edema no yeah kofi man fancy na captain in the morning and twaso na 31-19 31-19 catch only price so which me pray actually 31-19 so bobo no awom na 31 tabi ni ba so yeah babo 31-19 say that's it that no Adwuma 31-19 yeah see her captain in the morning abobo for ya one for to as we dey the usual company Jenny Yusuf G Otenika Benito Mali Chinefle na chipie pia voice na tum emaye Raymond Asheteru atenso eboaye obobo fori amanfo ne team omo to to tama nondu ebebo
Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache Edeba Ahenkan 93.3 FM. Already on Fanchiche KC already on Fanchiche Nation.net Mami akwiya mrameshe Odebi say na meshe Kenan to fefe Nina nusu de Oni madia me penti am fanka mimie Betina su I'm sorry me go me de Wapa makuma mutu Me hunti benti su biemo Ghana Adisiye Odebi sisi amanfo emamo ache Edeba Ahenkan 93.3 Me hunti benti su biemo Odebi sisi asu My darling My sweetie Oh my darling What do you dance here see you My darling My sweetie Oh my darling What do you dance here see you Already on Fanchiche. Okay, I'm faster than confirmed by the sports team. Joshua Kwabena, Jenny, Kofi, Ejiri, Ben Mawuli, and I will say Raymond, so soon in Amateur Hall. Yet, all massive bringing us up to speed. Update a hoodwe koso ewagro praman so. Yet, so I had the amount some 35 minutes down, 7 a.m. Matching in Jumedi and the of Frame or Bowo Ba Ofuri Amanfo. So quick one. Let's join company of well wishes. Na young wish one more. Edu one more there ne. Quick one afi young fa de ubonkrata ambo so ne fambrel. Yakopon ya adomo ene na start it right summit no ye shase. Nyame di for kese. Ajepeni so beba aba be kan ho. Na ye di say adwuma. Start it right, you know, say what you made ya check a cra. You rap a fimua, you rap from first month, January, no, ye yibo so meaning in a sea honomo, na yenu wedding komo kakra, yama unyanko pon afa, ne di fwa almost so be mom ho kwan so, na omoni akasaka kra,
abrabomu hintasem oma biebie ni oma bibre so de akire yen enti yakopon ya adom at exactly 8 a.m. on the dot right here. Yeah, they started Try Summit at the Bebrel. Yeah, me plenty of fun coming here. Me tell you I'm sorry, me go me there. Wapa makuma mutu, me hunti mentini shubi mo. Into the my own way show amu edu amu awoda no well. Na fe de obon krata amu boso ni mra wa kwan mu. It's your birthday today, a glorious happy birthday going out to you. Stephen Osei, our Thai Efrewo, Captain Nana PCA, it's your birthday today, a glorious happy birthday going out to you. Stephen Osei, aka Captain Nana PCA, one crime, live long and prosper, and of course to be 93.3 and beyond. Captain Nana PCA, have a good one there. Sounds na minya ba. That's the neighbor J Edwapade pa. Erabna is your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. Erabna. Osofu bedi akone ka chiri no. Ene wa woda. Oyankopon kan ho wonto nkwam. Akoma so ade nyina ma ne mram ne bra be ye panin papa. Ewo memo. Amen. Okay, nti monso am ne ma woda ne nyina no erade nka mo ho no makoma so ade entumi emram tawu. Yemfa de ubon krata mbo so no mfa ma wo se na medical ka kire wo no this whole month started right summit and nti woda chinti no ye be pause ne kakra. Nenyame ya adomo a ye de abrew next month. Afia ampofoa atena ase. Headmistress Machie. Yeah, Joe. Miss Nyako. Kofi Ben Sapo Makode. Ami adomo na oso Yami adom. Yami ase. When you saw the yana I just what pa ba wo said you and if you I want to say feeling no. Oh, pa ba crowd boa. I feel na yura fi wa feel na 10 days. Atu yen. Yeah, for 366. I feel we crampo san about to afi. You know, oh, pa ba sa bredi an say. Asemo ya to. Ya veni ya buafo. Afi we ni afi adwuma wum. And some trofo adwuma sore papa. Afi so wan hwe ya. Say be di so trofo atiko no. No de yes o de ben kwa yi a de yes o de say bibi sa. Ano den o say de Odi atopa kwa iya na. Bi odi wa no denden ye atopa no petiti say. Yes ba so odi ano denden kwa yi o say bibisa. Ye so tru ja okwan. Ye koto aba. O ye nsam kiro ni. O nya NDC ni nya MPP ni. O ye NDC ni MPP ni kra no a ye wutirim. So ya say. Wa nya MP enkrofo mienu ya aginan ana me ensan nan ya aginan o dia wo se Ghana for my president o mama mo ni am fi so mbeboa mo no nkonkotuma we ya boss tro ho ko giginam ko ya ni am ntuma we le betia no koi na am ntuma we no kra no wan hwemu anka ni din na am ntuma we na ko bo pimpim akuti a ene so ne etoje wa ba so tro ni bi won so ne ya ke to amane ni ade mo obi na waji na side so pata for di aba okay enti madaro mama mi yankomra na ja ene no nwotwe kenyi na ye de another segment in so de to aso enti abusunya mo yankomra Ghana adishimama ya mamu nyina mo ache asanso amama kwa babiem jaba mansan jatumu kasafidie ahenkan 93.3 FM so na dwumadi asogusu awu ATA watudin SMA che ni mu ena wapone ne bre ne kakra a yede ebobo de obonka ta hodo aba edwaso no enso eso wo akyerebre no eso na bo anopa no nso apa husima no aduanan baako 7:41 AM de na chi awa henkan
93.3 FM ɛwɔ Facebook na fe YouTube Ahenkan FM online.com yɛtintim sɛma wodɔ ɛde aguan ma betimi so akɔ kenkan ɛyɛ ebiama nneɛma akɔ enkan na da bonka ta no mbobɔso no anuanu mienu adwempa ne kofi mensa adwempa pa na papa ni anim kan mene merima apɛde the beauty queen mother afia ampofowa afi wadaroma efri asie na the new crusading guide da oboka ta no ana eda manim hanom yi na no pɛyi ana wode eye police sadom mekere IGP owura doctor Ekufu Dampare wode ne mfonyi di aba eni awese de wagye ne che na eja wafa ne ho na enya asem ketwa na ne nyina mu no okire mu se semtweni ba ko a chese wono so odi akotre pa bono homode wo semtwe adwuma ni mu okopiem ewa asante mantem a owura eye Kwame Adinkra yese wono so abone nsem pa edi ama IGP a osi IGP bono homode pa wo eye bronya afahye no enso emu a na enya asem ketoma bambo ejina pene ai senka beti esi bronya ba kronfo ko wia we mu nioma ya bo we asum ya ye we sei tutu asem ni atiate no wan hyeda ante no afimpino ne aduonu miensa enso emu si bronya no we no no mpedidi nti boko ene ye gya no kwan akọ ne baabi we ni wa muntumi nya muntumi nya muntumi nya faminko ti 2023 sa na ye no na enu achi no wo kire mu se chief of staff ene na busuafo nso wono maka abom akwa support eye AK Foundation ho ensem de oboka tensu dia bakata veto so edu ena ensem nchiremu enso ewo okopie mu ewo eye Nigeria man no enso so emu a pigifo no tie yesesofu panyini ba kwa word match ese nya asem keto agidin pa TB Joshua so unim no yese ne ho nsem a abubu aba eche ekuri na hwe nsem ni mu a abusuafo nya asem keto sie tietia nkrofo fa ahodie so sabi mona atoɔ ewom afenso no o tata obi so person ne da sexual harassment ni nyina keka ho bio kyese modahweguo ni nyina ehwehwemu a BBC fo wonom akwa ye dia fast of panyini hu a kyese nnuomo wuhu ye ebifa papa no ho eno moda bi adie ene se okwa be fontentan no so abusuafo ebebu ani so kyese nyasem ketwa ebi otia enya pa abofono areho yame hu ye nyina yemobo na owie ye ochemso pio awo afija sechere east eno ewa asante mantamu MPP amanyokom so gwa hoboa so se omubeyi wonmo obi obehwe na waboa ma MPP amanyoko ni saka sa mrahye bedwafie kunya no na wose mabu na wo afija sechere east kiremu se owura berema wono no mo epe no owura berema no mo pe no te wonsem da boka tai enso ede aba enya asem ketwa Youth Employment Agency YEA for so kiremu se omugusu abi omaprumu okọ abefontentan so a omabi omaprumu wono mo pe adwuma ye wo so a omabi enwuma na mo pe enso asene se de be omadwuma no betimi apegya omo nyina ebetimi do mo nsem akọ abefontentan so omo do mani bedi akiri ebre sefatamu no omaboa wo ne mo tenso ho nsem de boka tai edi aba the new crusading guide amane ba na no pay wode nam anuanom ne adehyenom eno no da inquisitor da obokrata no ena mede to asodiama na special prosecutor ura kisi aja benfoni ebia ha asamu a waka nyina da ne se nanu ada septrofo ahia mu bia wo frɛ ya okeka sabe de ekoso wona so ye ekire ye no enye se wo pese wo bu atemuafo animtia wanya na dwen na wonye na dwen onyina ba bia nye se wo toa shatemuafo so aya wo mo fomfram dabi nya dwempo no dia na etete no na naja wo kan ya se wanton ya dia wunya no aduro na bibi ya yafunyo ya so no wanfe wo se ya unua otuwa na krana na watu na nanu wansi do tu fe wo se na bia dwempo atwa mo na den o wani mi wa para bi wo ho jinom ko lo kren jinom
Tino ofe se no kire de etete no na se bia wode atemwafo ani mutwutwuri fam de lalai ti ho asem eda harum kratai ede aba na MPP running mate hu nsankaya ekuko akoso yesi we de ko we ya ayi kofo adanse kura da bihu akwa bi picture so no wa so dem wo bompa ye onya sem ketro na ni abre pa ya mi hu ni picture wa so dem da enso running mate ya hu asem ya bi benti eja ebi na bi ware na bi yese na o na ehure na ebufa so na yese wuntumi so okwa hatew no waka ato bomb no akwa ha tew no ato bomb ana mo akoba se masa kwanutum ti aso wa blasted the papa say adan na wo cause confusion sa ti ase da no pre se konfo yira ne nam part ni mu eye de ensem fata so de nkonfo bi na se fata running mate de omo kire nyina da amo akoba se wuntumi chema wuntumi so obi antimi no no obetimi no won kana no ntum krampen baby ntanada ya echa no mo aso ya se a restaurant bi asa bar no ho ba aduan mo tonduan ne ade e won kran 355 lunch 355 so boya de 355 so ene minim na ya se ya siu won wada ya se dede omu ye dede dodo ene bronya si jajaja bronya o isto enye bronya de gungure adan omonkwa no bronsan boma mo ba ma wo mo na dede kasofo mpu ne si omuye dede ere ba se restaurant zo dede saati ho asam eda no krate ede aba na yesi owura afenyo marken John Dramani Mahama ene dambotwe wo mo ahia adwumadie bi ase na wo hwe pictures se ne Yesu se do maka mo ho abom mo sresre enwenwe no achese Ghana nka bom wa hanti wa ba to pampers ne bebo a wo te se MPP wo so ya MPP ni na ntokwa gigigiti oni NDC fu wo fie wo gina ya aka no tie ha fanyo ma kema ma ne dambotwe do omu ka bom eyin pasre no ti wo de tira hwa na tina ho yiro ho na echa no mo se so yesi we editorial na ehu asem no efa esoafo no enehwe ehumasuan sam so nimfoni eda ha no mo ne yebusa se papa yi ado so opese ode ne hoto apaso da Ghana fo horo no ana ti ope hu asem akenka de enti awo mo kasa no page 4 and 5 eda hotafa we aye the inquisitor Delbo Krata Ghana de shimama ya tuaso na ya kuyani moda wakata mu bosuo no enso so emu na da bokata no watu din enso so asa Metrolens ana mede eba the Metrolens ane wade mampanyini abede kire a wono kro ya enso so woye frankatu ni dima MPP amanyoko no afimpinu ni aduonu enan abatuade ya nyina ya nimu no wode nfonyi di aba me kire the only dog Dr. Mahamadu Baumia wadinifonye di aba Mr. Degeta aka Economic Messiah #it is possible wadinifonye di aba ninya ni pabako yes ninya ni pabako opanyina ono so kopiemu awa asante mantem a bosomtwa ba trompesua so waye omomra asebedwani ono kro ya osanso yosuafo ohwengumesu adwumadie ntoto ye eso doctor osai ya aduchum wode ono so mfonyi di aba ene enya asam ketwa osai ya aduchum se wo hye MPP fo wo mo fugu ni bi ene hye no kama na ja wagene long sleeve no so wa ase aja dog so de obono white ne kama it wey a dog plus dog is equal to dog 2 said dog square so na dog to the exponent 3 2 enya sanketo omi enu nyina asegu so a won mo sere enya sanketo age se joy is coming na enumu ano ana doctor di twumkyere mu se what is an phone belle belle sa na okofa ohwe ni mu se eja obefa na afi watimetie nsem ewum fa de wafa kora dada
ɔse kɔ ne deɛ wafa ne nipa korɔ no ɔfa no ogyina so saa wɔn kare etu wɔtwɛn sɛ nipa korɔ no de bɛhwim deɛ wɔpɛ so wɔtia ne sɛ running mate no sɛ Dr. Baumia enya friend sɛ chairman mbɛsɛm no kuro wɔse wɔn nka so ɔkɔdwene ho koraa wɔma na no kura nsi ɛno mɛkɔ me no bɛkɔ eti running mate kɔ ne deɛ wɔtwɛn sɛ Baumia bɛfrɛ no eti ɛho nsɛm ɛda hanom kata fɛtɔ so nnan oya ho kura yɛ no kwa ye lobby a o ta de ho ɛdeɛ na yɛ o ye ani obewu eja ho nsɛm no na owie nso ana ɔde the Church of Pentecost asafo no tutenani ɛyɛ Apostle Eric Nyameche wɔde no fomini ɛde aba nya asɛm ketwa miameche amanya na ɔde nwe saa no na otem so ko pemu asantema ntam a sisi amno kase de Pent Radio 100.1 eno so edem anya asem ketwa this year Pentecost asafo no yeso ye de kasa fidi aba wosi ne ya hu bia no asantema ntam a chese bebu adwuma pa ehon sem eso so eno no Jefferson Saki eja ono so yeso akwakoye sabi won mo nipadua no akwa ba bia tetema no okoye wonum adoye ewo Abrikuma Central so ono so opem na hye bedwafie akọ nti on so di adoye na musa sanso ana o chem so ko piemu afigya sekire so a maburu no chem se berima ene o mani da so NPP amanyuko no mo so election se be koso no we ye the metro lines mu ensem abusua ani amamfa we ento aso ma we ye we metro lines there ye ko the Daily Searchlight the obokrata ne so na the Daily Searchlight de papa bia wasum na no abeto ase sum na no party mi asem bia kobone na asem wa kobone no boss to for na kyerɛkyerɛ nsɛmu sɛ SML $1 billion deal bi ɛyɛ fragadam dempanifo ehwɛmu yie chese na ohwe papa no so odaha no e Ghana fotosanfo ken kuntun krunkun na ya oforiata ono ne mfoni na bia ho no wasum na no nsum na no sen papa ya bre so se hwan entua ne kan so obeye adwuma no ti ho asam edaha no se a kratai ede aba na esro no mo a JM John Mahama yaso wano so ebekọ tobi obehye to ase ne to no wadi ka hyehyehye biase a o break afi oba betoa so anu otoa so afri Volta region framantemo ene asante mantemo building Ghana we want to oye na ramimra ncha hanom se oje awoho ya ojebi ya wotoso mienu sehwi area so mahe kese pa na yeso won set record ni straight na record no me gidi se record yi record papa kyerese nipa mienu bi da emso omu hu de oyo he yeah baby anu to oyi de oyo he no ne yanko yani baby anu edi papa tui yimba ko de yanko baby na ntokwa ne ya doso asemu Africa ti ahwasam da anu just one set record ni straight kra na omuhu de ekọ na yesu kopiam nso ewo ahafo achievement ya emabu na oha se yade yi community man bi ba o mani so patam ho no so omompe aban fa ni community man omompe community man bi awo ekuro ni so ye ho asam so da we the Daily Searchlight the obokrata abusuan for the Chronicle the obokrata no mu ensem na me de eba bedan we o se breso sem na what His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo Ghana pesie Ghana mampanyini de hyekonkron katafeto so biedu ne miensa ana odi samfonye de ato ana mawusa antibeki so twoke wankwa na ho a cheso odi nani achi no hwe agya ne dofo ne saa na ne nyina mu ono ayade sina na Dankwa Akufo-Addo ene asofo mpanyufo ebi ana edi ahyiamu ana agya ensa tonseyam wo ye Anglican bishops ana chesegya ono omadi ahyiamu a ene enya asem ketwa ana na Dankwa Akufo-Addo ka kire wonom se numdi abotire ne de ye de aboye da
ɔse nkunimdi abotire ne de ɔmo nsa aka na nkunim bɛn ho asɛm na wɔkan sɛ yɛdi nkunim wɔ covid-19 so ana yɛdi nkunim wɔ Russia Ukraine so ana yɛdi nkunim wɔ economy na agya tete process ne so ana 2024 abatoɔ no ana MPP sɛ bɛdi nkunim saa victory kro no wankyerem ntigi sɛ unya the chronicle na watimi ahu nkunimdie kura Ghana man panyin na Dankwa Akufo-Addo wɔka ho asɛm yi obi nso no wɔkyerɛ sɛ New Africa magazine wɔn so agya ɔmtwetwere enkrata wɔn de atodwo kyerɛ mu sɛ oba Ghana pa de asisiam no kasa de yɛ bibia kɔ digital no aboa pa na aboa nyinaa so no na ɛyɛ champion super bi na tɛkyiri ɛno ɛyɛ Ghana man panyina bɛde tie Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia etu ɔma bɔnaba so ɛno so ɛnya asɛm ketewa enti ɛho nsɛm ɛno no The Chronicle nsɛm awodo a wɔde nam ɛno no Daily Graphic da obokrata no bosu kena truth and accuracy every day odo ena mede no to asui na press be moderator na ni phone da ha na ni mu kra kire say asem ha no sam ha ne pa na papa Samuel house we hayen hayen no wo kire say he Ghana for ya mama ni na ho pa na nipa bi ekobra amanyofo bi ekobra hey Ghana mpanyinfo ni nzi ekobra Tumi ani na ho na o se amanyokwa di amanyofo ya omuwo krom he ya na MPP na CPP na NDC wose mo mayempe omo kasa mo miambusam sa mo ye den na mayen de na ya huo Ghana ni usunsu busa ho se de na wa huo Ghana hampanifu yi ka so mo yewe ya mpa so maye solutions ben ya hunu nukuro yi so wase mo mbusa wo mo na ya ha dodo ya be kwat abato ado omu kika bobde ye kwa ha ode rally kukrudu fellow crocodiles eshi ebe famia ne we nem kwabla ne nani kumpa so no digital platform so ya emefa o emefa kwat mi se janim enso no wo ye wo behu akunche wo so be kwa kwotfa abama no enti wo se Ghana fo mo me ye ni na ho na manyofo ne amanyoko ni bi ye kobra Ejano was so first commission for so and I can't say Nyamianum no chronigalam say no corner. I have something which is there. And Tiabayan company for almost one move to us. Oh, common sama mamma mutu bini for ni famu hunjimubio. I saw that for no you are my free galam say no corner. Forest commission for saying yet. Mumma moon san can jim. Muka mugumwa ebekwa from kakana say yajibum. Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia so page 13 eda hota fa say was say Ghana ha say any wiase ya wono ehu hia pa say digital ne de ya be digital ti Ghana ya digital self atase ya digital yo na Professor Okwe so ene ono nso kire nyoma bi mu Professor Okwe kire say yes sorry yes o constitution yanyemu nsakraye ona amamra na ayetitile amamra ni nyoma say wo say siase be sans nsakraye no a ankorankora bi wo Ghana ha say ya ya wonu madwen kire ene wo mu nsusu ya hodo bi boa yemfa wo nyina ntra se civil society for no yene wo ntra se no mu ma ya akwankire bi ni ade bi eja ebetimi dia ye na nyesa se ye sore ya se ye kwa akoye reforms ni de ye hia consultation pa ho asem so eda ha no papa bi so da ha owura Caesar on obia he ya say the voice of the people unveiled you ya da se we a daily graphic de obo krata okay enti ma menase ne emfansi ha na Nyankopon ya adom ayemra meto so ochina si ade animu ne yenye yi enti uhunu say ye Dr. Caesar Dr. Caesar Hebati enu je ma mena wase ayu for boy hu so now ebefa munya kukudro
Nyankopɔn na bibia be kama. Okay, nti bi sinya ko ane Kofi Mensa medamase anope. Medamase anope. Ye toa so ewo eha e de ama o. Adisiye, Adwuma ofore amanfo emamo ate Ediba Ahenkan 93.3 I'm a FM. child of the Most High. I walk by faith and not by sight. I speak this word by faith and call it done. No, amen. I'm a child of the Most High. I walk by faith and not by sight. So I speak this word by faith and call it done. No. Ghana Adisiye, Adwuma ofore amanfo emamo ate Ediba Ahenkan 93.3 FM. Whose reports? I shall believe Okay, I don't say the catcher was say a free near the Kusi Sabusimi at 8 a.m. Ekopim 8:30. Yeah, they started right summit. Afibia na afiwe die no strong cry. And untia na wabo modern de weni de akiri kama de mama ye de aseda. Ebekwa ma pepiase Ampedu Enterprise. Pepiase Ampedu Enterprise se men kan kyerɛw. Se morning show ye gusu kosu ye be ye woda. Eyo no na wodi ne sika. Abeso ya sene ama morning show no titija yiraw sa. Pepiase Ampedu Enterprise say ye bano gasem super plus cool cement and a super strong cement no a ono na wodi ni nyina ho dwa. Ye bano iron rods na doa strong marine balls, a roofing sheet yahudu be bringing accessories, yabana binding wires, wire mesh, headpan, shovel, block machines, ye science sutra blocks ni bi away in ho. Udi no sin chenya, ye supply enwea abo and a quarry dust. Ye wo cars wo hono mu a woto ye nneoma no ba bia wo kubia de bekwa kugyawo. Pepiase Ampedu Enterprise en krabata ne doso. Achimodan aboabo kwantimpoin so behunu yen wa Kim State Junction. Sanso so na Jubilee Hospital obehunu yen ewo ne nchen honomo a. Wodi no esi nchen so a enkwantanum market ho nso so eyade a yenu edi animhwe. Suadru yene Apiani Junction na edi animhwe wo honomo a achiase so behunu yen wa hwene ase. Obefre Pepiase Ampedu Enterprise ewo 0244 166937 0244 166937 0208 299115 0208 299115 Pepiase Ampedu Enterprise and a pay okayen ho na yedi dwumadi ema. I speak this word by faith and call it stand. Amen. I'll enjoy the fruit of my labor. I speak this word by faith and call it stand. I will plant. Okay, TSM Remy and Connie Kofa a started right summit for this year. Yemfa amount na unyamidi fo a waje penny se obeba beboa yen obema ne ho kwan ma nyame afa ne so akasa akyerew. Yen akasa yendi for prophet Prince Asari. Ono ena nyame nam ne so ama asafo atu ne din se Root of Christ Prayer Ministry. Ewo yen akasa nya kyem dan boabo ntem heya. Oda no. Papa, yes sir. Mache. Yenu amini. Na apu mboko di. Christ inti me ho ye mesra na so e. Nyame adom yenso ye ho ye papa. Ye de rade asi. Ye da ase papa se wagye atum se afiwe started right summit. Ye botae nyina ne se e wo se obi a wo tie yen afiwe nkwa wiye no. Yes sir. Otumi ka se ma sha finase e de akwa wiye e wo ekwan papa so. Sanse de me di si mani so no. Sure. Metumi aye. Sure. Nti ye da ase se afiwe wagye atum se oni bi tu sa na mo. That's the ready dia. That's the ready dia. Me tie ne se me busuafo na se me namfofo pa o ma metane o ma nante pa ya asofo. Yes sir. But me nya asofo ni bibire sa. No problem sir. But se me twi ben wo ana che se niema hu wo mu ne ensronko. Yes sir. No nyam ka ready. Ye da ase. Ye da ase. Wa ma ho kwan se ready nyusu e wo sa kwan ensronko ne so. No problem. Ye da ase pa. All right, into started right summit. Ye di kan ka ho asem dada. Yes sir. Afiwe obi bebo bra
ama abrabɔ no esi ne yie a ɛkwan bɛn ɛna wɔso wɔfa so yɛbɛ put it into series. No problem. Nti menim sɛ deɛ na wɔbɛpɛ sɛ wɔbɛyɛ no. No problem. Ti wadaroma me ne me nuanom yɛ mo akɔ aba. Yeah, no. Ya hyɛ ase ya ne sa. Yes sir. Yeah. So over to you. Message ya yɛde ma yɛn tiefo anɔpa yi ɛkwan yɛ pɛ so wɔn fa so a afi nkwa wiye no anampo busum wie kra nkwa wiye no obetimi aka sɛ Awurade adi aboa no. Ya me nhyira o. Ahenkan FM crew wa ha ene masole manyina obi a otie me ene onipa bi a otie anɔpa ahenkan. Ya me nhyira sɛ wayɛ adwene ene akoma na ode radio ato ahenkan don hwere mu. Nyame nhyira for such opportunity. Amen. Because there is a lot of pastors in this area. So if God have counted me among of those should come and talk to people, listen to Ahinkaya, I do appreciate it so much. And God bless you so much for such opportunity. Amen. And everyone. Kakra metumi aka anopai. Bible say in the beginning he created heaven and the earth. Obo soro no obo asase. Asase no ntumi nda hɔ just like that. Something must possess the land. Ɛwɔ sɛ obi possess asase do. Enti o kan Bible Genesis na ɔse afei Onyankopɔn bo onipa na ɔde nkwa home gu onipa mu na onipa ɛbɛyɛ ɔkra ateasefo. Enti asase a yɛte so yi anamenu mienu te so yi enye se yefiri baabi keke ena yabɛma ne so ana yabɛtena so. It has been ordained by God say the creation and live on this earth. Na obia so a wote asase so bia no ɛwɔ sɛ hu sɛ Onyankopɔn ka sɛ na yɛmmɔ onipa sɛ yɛnsuban so enso ne yɛsɛ so. So Onyankopɔn bɔ me no mienu sɛ ne suban so ne sɛ so. Ɛna asase no bɔ ye no ade bi owo mu bia no so no ɔka kyerɛ onipa sɛ a man should possess whatever on the land. Enti nipa bia wasase so bia no sɛbe mpraduasa Onyame amfa ama wansan. Onyankopɔn ɛde hyɛ onipa ɔdasane nsa sɛ saa nneɛma wasase ne so nyinaa no onipa ɛna ndi so. Onipa ena emfa enye de opese ode ye bia impo se animal be wasase ne so no pesa niema ne bi se leaves ni those stars no de feed ni ho a onipa ena wa akonya no ede masa aboa no because se onipa build cage no de aboa tum na komode na when bie na that animal can never go out and eat glass. Enti Onyankopɔn de asase so nipa nyina hye onipa nsa so onipa possess. Na ansa na Onyankopɔn de ahye yensa na ansa na saa nipa na ɛwɔ asase so no onipa bi a wote asase so ana Onyame do aba asase so no you can possess, you have every legality to possess. One, you have to take Jesus Christ as your Lord and your personal Savior, because whatever that you disrespect you can never attract for. Adie bi a wumu bia no untumi nyamu nhyira anasa untumi nyamu mpegyaye. Enti onipa bi a wutie mi a upesa asase su enema pa upese udisubi ana uye ownership of whatever that on this earth no. You have to take Jesus Christ. One, you have to take Jesus Christ as your Lord and your personal Savior. Okay. Sadia no to me give you one guarantee. To me maunya access of living on this earth. Two, you have to have belief in Jesus Christ. Whatever working can Bible and now kwa solidify Jesus say okra na waje nkwa upagya wonsa wa hu ewa urade mu anti wo se no ono na abedi nachi no ewo se unya ne mu gidie. Ewo se unya Onyankopon mu gidie
ye won krofo bebre wasase so a they have what they believe and what they trusted it. So onipa bia wo pese se wonim se onyankopon na bo soro ba asase no bo mu niema na sai mu niema no pese o possess bia se de na make no one else of fun say o kra na waje nkwa two e wo se wonya ne mu gidie se so no no abo so ne asase abo mu niema nyina na ode ahye onsa de a na ode ahye onsa no wa fa ne se o kra na waje nkwa de a na wanya ne mu gidie de a ene you have every right. Say, Adiano and Yamapano, you are heading towards. What for the cell crown wajen kwawaji na define? It's not finished. Okay. Ya wan crophobia or sima fa yesu sami crown na majen kwa is not going well for me. Me jini this on yankupon, me jini ni ankamen kwa sorry. I've been always in the church, me kwa sorry, me call prayer meeting. Me yes say, but yes to things is not well. So fun is so cry no ajenkwa na ujini dia it's not finished. Eye woniema e wasa wo de ka ho ma ade no eye accurate eye pe eye bok ansa na eniema bi a wohia wasase su no ubetumi a eye ana betumi afa as a believer. Obi wo ha o tie yen okwa asori but only gidie in tight pain. Ansa na wo ba beye odefo no. Yemfam paabo enye odefo. Yedem paabo ransaki the activities of the enemy. Efri yakwem. Yedem paabo ransaki the obstacles that is coming our way. But yemfam paabo enye ye. Into a Christiania you want to prosper. As a believer, what you ready feel no? Yan can't say ya who say ya dem pabo and the beye ye. Nemum ya the paying tithe, sowing seed and giving, and ya the prosper in Christianity. Okay. Obi oha osofo me give me to your tithe, me sow seed, but yes still me so sika bia mo na say one say who to your tithe, who sow seed, who give it to others. Who give it to needies, widows and those stuffs. You are giving room for the rich to come into your way. Okay. But if you don't pray to ransack the satanic activity that will come and attack your blessings, we're giving a banner. Always you see yourself say the money is coming, but it is being scattering. Why? Because as soon as I will be giving, prayer must also be applied. Because it will take the prayer to ransack the devourer that is coming after your finances. And to be sorry for so many years, things is not going well. Also for my 5 years, fine. It's good. That is the first step as a believer. Okay. So for me, did me ni coming kwa sorry. So for me, Pabo di me bompaye. Enti sani amano uye na wenya onyankopon mu ahotoso a it will be very difficult for you to see the manifestation and the performance of God. All right, inti na prophet what person say afi we no ayewura mu. Yes sir. 2024 bi fufuru bi anim. Dada no a na emum wo se odi kan agi awurade di. Sure. Uji ni di wie, odo kra be ma no, odo ho be ma no se ono no. Wa fa no se ura no waje nkwa. Yes sir. Enu ati no e wo se osan agi ni di. Yes sir. Se de atie bi a ono no be. Esum ba ode han be ba. Yes sir. E komba ode aduane be ba. Thank you sir. Yare ba ode yare sa be ba. Thank you sir. Na ni number 3 na mpese ye koso. Number 3 na enu de em se nya mai. Ya can one. I was say we take you Lord as your Lord and your personal savior. Yes, and then number 2, no, you have to trust in him. Yes, sir. And the third thing, you have to obedience to his laws. Because uji ubidi, wafana se ura, weja ubi bia, uji nidi sampa ubi bia, but one obey his instructions. So you sit here. And so we will sit here the man. Because disobedient child will always never to receive. Obia uya subrachi bia unya nothing better from your father. So I was said this year ye
thirdly no ye obedience to his laws of his word. Okay, all right. Inti and number 3 no? Yes sir. All right. Inti 1 I was so who say one person to me enya hwe. No sir. Nyankopon am fa free osoro ama wo a. By strength no man shall prevail. Inti e bia afi we betimi our resolutions bebre. Yes sir. Meye we. Yes sir. But say Urade am fa free soro ama wo a. Yes sir. Ukoda kra na ade anche wo a. Na ni nyina. We dead being. Yeah. Inti na wo say wudi kan de wo homa no. Yes sir. Na wo ma ne be ye wagen kwan. Yes sir. Ade ba ko e wo Bible ni mu e me de o se na se ye ma Urade kwan ma ne be ye efie no so twiase boa. Yeah. Bibie no ho ebesi. Yes sir. Nti e no na e de trust gidie no. Yes sir. Ede beba. Yes sir. Na wa yo setie. Yes sir. Ede ama ne nsem obeka. Yes sir. Nti o se bo afore a. Yes sir. E won se wo ko bisebese wa no. You have to. O ka se ye bia ko kana sem a. Yes sir. E wo se wutie na ko ka. Yes sir. Nia obeka se ye bia na wo yes, ko ye. You have to. E no na ebe boa wo. Yes sir. Eni ma me ensen. Sa na ma me ensen. Se this year o Kristo ni ana wotie ni bi. Ana wonipa bi a onfa Yesu sa ne kra na je nkwa. On hyase se obetu sa na ma me ensen ho anamon. On hyase free January a yesimu. No movie up to December. That person will see greatness of his life. Any message ya ye guso ka ho asem ye hyase enra. Yes sir. Walking with the Lord. Yes sir. Unse woni Urade namwa Psalm 23 verse 3 no. Yes sir. O se na obedwodwo kra. Yes sir. Odo be fa kwantene so. Yes sir. Enti woni Urade namwa wugya wabra boni mu de mano. Yes sir. Enya me wan ase won so kasa because yes, on concrete this message ne bae. Sure. E na odi wi aba beto so. Sure. Nti afiwe na wase ye ne Urade nante. Ye ne Urade nante. Ne ne nante yi. Because ye wonante ye no krampo no kra ne ye wo yie wom. Oh yes sir. As I was telling you, ye wo nkrofo a omukọ asole. But onye yie mu na omo ne Urade nante. Se me ne me mai na mu. Me ka kire we se onko na okọ na me ka kire we se wankọ a we ne me nante di okọ ye no ene me nante ye because he has able to obey the instruction that I'm giving to him. Yes, a might be a DA, a might be a warfare. A instructions are omudiso, and I must have money more FSR. Okay. Say, Omo and Nishi Shayesua, or my name to me in your fe. Until we a Christo near Oka sorry. Or say, silvers and gold are mine. Or no say, a good day na a media. Enti aden nipa o se agudie nyina ye ne dia na o se kwanya wo fa so a wo ben sabes be kan agudie ni bini. Why you are not obeying to do that thing? So when yes ade na you find yourself say you are living in the poor situation. O se yewe ya ubeye sa but wa anya dia na je se wa na wo pe. Wa anya dia wa na wo pe. Because also Paul pim ko boshe ne ho. So Paul jina ehwo a enka wontumi reach to the prominence. Enka Paul nka so okono makoma wi America no matu awi dia aka ne nkunim dia botire. Nkunim dia botire means that you be accepting of heaven. Okay. Enti uye Kristo ni uye ogidi ni uye otie ni a utie ya na wafa Yesu se okra no waje nkwa e wo se wo kan Bible la. And some bia all command will say do this. I will do that for you. Ose menyi onipa na mediatro na menyi oba enemenem ho. Enti ade bia onyankopon say ye no, you have to do it. So yeah. Abraham, okay, Genesis chapter 18 na Abraham enya 78 years awurade akofa na free ne nane na gyanchen. Obi a ontua electricity bill, ontua water bill, onu aduane anwumere. Ne nane na gya provide all those things for Abraham. One day awurade aka say free wagya no na nchen. Kwa asase a mede ma. Asase no so wanche ne se ko odan market ho kofa. Wanche ne se ko enkran. Anu anso si free. Anu anso si free. Na ko. Abraham became an obedience to the voice that he heard. And he went. And to come Bible say, and Abraham went. Okoye. Ye kind scriptures concerning Abraham. Abraham was a great man. Or succeeded because of an obedient.
bibia no working ma obedient ma Abraham be great than obedient. Na papa ho say bia fan say wona o makra wo fie. Yes sir. Na o kwa bonten. Yes sir. Na odi adwuma hyehyɛ mo sase yes sir. Praha we yes sir. Me ba meta de abrem. Yes sir. The moment obeba no. Yes sir. Akoda no ne oyɛ dia wo ka kire no yes, wonye no. Ohunu wa otumri ka ba wo nkyɛn. Yes sir. Ba behwe animu ade a wo ka sɛ wo de bre no. Yes sir. Na mom ne wa anyere bom so ono ankasa etwetwe ne ho. Enti na se me tewase yi a bebre no ebre wa abrabom because of omonye obedient to the voice of God at all. Enti na ama ono ankasa kra na opampam ne ho. Because Adam ni Eve omo bu onyame mra ne so no. Yes sir. Omo ankasa na duom hu siesie. Omo an kote. Nyame anka nchom so omo nkote. Omo an kote. They went to hide. So ehu. Ose papa ebie kwan. Onipa oni epa ebe bie kwan de wakwa brempo ani. Enti oni amabon nso de ubeko astray. Na obedience ayeka ho asem na wo se nyankopon kwa na me yede ma no na adwuma me wo mu bi tie on adwuma mu o wa aware mu ba bi ohunu ne ho bia no e wo se eno so ekoso wo ho. Nyame nyankopon de nasem e de mayen. One, both physical and spiritual. Udi onyankopon de na wo Bible mu no so no e spirituality. Because God is a spirit. So whoever worship God must worship him in a spirit and in truth. Enti yede ba physical aspect nso a because we see ourselves physically. Enti yede ba physical aspect nso a every worker must be an obedience to his leaders. Say okachira me say I should be here 8 o'clock. I was here 7:46. Enti say bi kura utwam akowiwi ana hu say metewa obadwen say this man of God is serious. About what I asked him. So no be kura kabibia fa me ho a you beginning to have change of mind on me because the bi enkofu bi kan yes say enka bia o ka chen so omra 8 a obetumi aduo be 8:30 no enya no kure. So you begin to have a good perception on me. Enti onipa bi a wote asase so no e wo se adwuma nyankopon de adomo de ahye wo nsa. E wo se we obedience to the laws of the job. Anya sa ulusia you become useless. Because Bible say ensa enya adwuma no ensa se didi. Enti baby a we adwuma no you have to be serious. Concerning yemfen di agro obi ho ma opadwuma no ode dada form onya pe but onya wie pe no person be chen ne bo full excuse me to say foolishness. Yes foolishness. And then I would ukopa de no would camility would mrayo would abotre and we need the heart of the manager. And then a manager need the adwuma ne mawa because the manager saw physical things in you. Ohun say ebeboa no. Because modjuma amoye say wonyo obi a wo ya ho brase to receiver. Always you sack a lot of people because you dey abotre na yes adwuma we. Enti wo ba no de wa we daddy please I beg you. Oh daddy thank you. Daddy thank you for your opportunity. Ohun say this guy made an internal receptioner. He can receive many. So I didn't na me employ na. But sadly now we are in physicality now ya employ no. You have to serve quickly. Walk it through sadly now. Empone ye fake now yeah. I was saying sadly now we are no and now convincing the manager to have you in that occupation. So you have to continue that kind of humanity act. Uko fear now is your own cup of tea. But baby, there's a saying in I can't say, baby, you did no. We don't destroy that place. You have to say, ube take care of it because no and ema we in nipa. Obi okrot mantema yenchiano. Yenchiano in a sense, the community doesn't see nothing on him. I was say, Mishiana me say my dajetiano. But you will be we run a car glass. An air condition but obi manage aso obehu se ogira kwanu a ochia no. Why? Because of the orienty.
There is no food for a lazy man. And always obi a wontumi nye biribi no enipa mbu enti se baabi a wo ye adwuma no ewo se wo di obuo ene anidie ene sade emra ne hyew se ye no ewo se wo de koho na utumi excel in life. Awari emu so ewo se itimi koso sa. The same thing. Bible say oba bre ho ase. Enye se wo ye adwuma se wo ye wo ye pilot se wo na wo ye president se wo na ye minister wo your ba I was say you have to be submissive to your husband because the submissive will call the love. Without the submissive, love will never avail itself. No way. No way. Enti oba bia wanika enti ya biribi ka se oba ene aware niti. Ana oba ne eye warefo no. It's true. Because awurade eno odidi kan wanfa bema de ani kan wanfa ani kan say obema doyere odi oba de ani di kan means that a woman must be the first person to submit. Until say me mumiku na mikum mumi, your husband doesn't respect you because of say you are not a submissive woman. We are so much interested in obedience, no. Nti maybe sa final question where no so. Yes sir. Na fe ya to aso. Se ye ka se bre wo ho ase a yen Ghana ha no mo ahobrase no ne se bi a obi o hia wana ne se gunachi no de da form a ye tebo no. No. No ne ahobrase no ana sa ahobrase no se ne tie. No sir. Ahobrase no se me hyew se ye bibi. Na wa ye sa de na ma hyew no. That is humility. Me shall say, Obo, Mame 1 cedi. Okay. Oh, the 1 cedi na mame. But obey my commands. Okay. Me yere, enyumre me di fufu. Me fi adwuma beba na fufu si wo. Mo na wo yesa no, fa pen ne kotoa, be ma no beba na pen ne da ho. Fa chalk ne kotoa. Na chalk ne da ho fasika we ko oda station na o de ko ni enya call from baby a ade ne concern mensaka you say that is humility. Tenya say ne se bubu na chi a o kasa boko eno de eye fake eno de eye it's just an action. It's just an action. O footballer bi wo ha wo hye jersey ekogina picture the wo be hurihuri ani de bo oba ye ne ho park ne so no fans ni nyina no ebe fe say akoi ni bo a obo wiase de ehu bi da but within 5 minutes o man the ball kro ntumi pass ne neighbor wa brewu eye action keke ha for people to see. Yes, your beauty will let you go and your character will send you back. So intinye me unsa gumechi na jampa cheyo enye no. Okay. Me I see beyond than the oye no. Okay. Aha. All right. You better so a honomo na and then the foundation I to. Yes sir. Nyankopon ya adomo a days aka we nimu no de yankwachen ye ba beto ato. Ye beto aso yes sir. Yes. Na se the medical aka no ye botae ne se enipa bibri ebo bra no mutie radio. Yes sir. But radio programs no ye wodi a onipa no a wodi animu ne ma ne ho kwan ema Nyankopon fa ne so. Sure. Esakre enipa bi abrabo. Sure. Enu bi na yen so ya kan ho ntam se we would do. Sure. Na Awurade afa yen so. Sure. Na oni nkrofo bi akasa wasesa nkrofo bi because yenim say binimo ehya abrabo ase no munya futu bi say ye efi ho no mo abeya. Sure. Ke bia decision bi wa kwanka wanteki. Sure. Obedience e ka ho ase obi kura anteda wo. Ebe shock wo so obi anteda. Sese ye fu adwuma mu a wo so obre ho ase. Sure. Aware mu a wo so obre ho ase. Efie wo so obre ho ase. Sure. Obi nteda. But ene akwanya na ba wate. Yeah. Obi nso so ebetumi aba so wanteda. Say before we di ye no also ofa Onyankopon se ni wurare na agye nkwa. Sure. Ebia no bi krante da. Se ansana brabo no nyema nyina be koso no. E wo so onya gidie
ewo nyankopon mu sure say de ebesi bia no sure onu nyankopon beboa no sure nti the way aye hyase no ebeboa ye nyina pa sure ebema yetimi ehunu ba bia ye de ye were sha emfaso betumi afaso aba yes sir nti anope ye beda sepa na ye di si no asidere ensem ba komienu abepese odi betwato na fi wachire wachira kwan kakra yes sir kakra meka kire otieni bia ene ohwani bia ohwe from maybe Facebook or whatever Facebook ni YouTube yes sir kakra metumi aka kire otieni bia say in this dispensation I was so nipa bia fa Jesus se ne kra na agenkwa ohwehwe baby a Jesus owo ene baby a wote pepe asori akọ we have a lot of people sika all painting on nam baby rough enye Jesus akwan pen ho ntem peka ntem pedan ntem power ntem pedwuma ntem saade ni nyina no enam Jesus so o kan Colossians 1:16 na o si enam Jesus so ena oyod sa eniema nyina de yedi ye ni hu ene de yemfa ye ni hu enti obi a otie yen ekwan bi a wonam so a enye Yesu no wahwehwe no ena wakire wo sa kwan na wonam so a wo de pesa de no me ka cho say repent and look after Jesus hwehwe Yesu because only everything sa ade bi a wo konkozoto no nipa ogina ho a oye enioma de ma no busa se enkwa home na ewo ni mu na ode no communicate no na sa nipa ni nyaaye wan chan the free efiri onyankopon enti e wo so nipa bia hwehwe Yesu Kristo na odi nachi na ode na kwan nyina hye ne nsa na ne nsem bia Kristo no sene no yeyo because this year it will not be a cocoa for everyone. If you don't say ube Yesu edinachi kwampa so a we won't take it easy. Ube kase be 2023 kura na ye. But see dear urade asem so. Ni ye hwehwe ne se wono ye urade wo ye ade nyina eja me come to say we will see great things and better things and we will never and ever complain because it is written me who have not seen a righteous person it's not in the scripture ye who be da into otieni bia enhwehwe urade na ohwehwe ni ye na ontie ne nsem bia oka efa from Genesis to Revelation no fantoto sunsumu ene honam de nyina oye that person will succeed and that person will see the greatness of the living God. Okay, Papa, that's me brain. What's Root of Christ Prayer Ministry? Yes, sir. What's you crying? Me wo akem oda after Jubilee Hospital. Okay. After Jubilee Hospital, you say I'm afraid baby rice under. Okay. Rice under any washing bay no foot road na edan temo no. Ehona masori wo. Okay. Okay. Ehona masori. Na me say mo share program bi ase. Share program bi ase enumre. Okay. 3 days of traveling. Onipa bi a opese unya kwanya tukwan. Say when it does so near it does so. You can come and testify the power of God. Ye shasi enumere 7:30 9:30 ni upon. Last year Erade commande in August ena ye. From August to December no we got 8 people omunya visa to travel. We have all the videos and then everything. Nti onipa bi a wopese wo akonya se utukwan ekwa abruchiri utukwan kwa aware ase wopese utukwan kwa adwumam wopese utukwan eko baby free 1 to 2 you can come and then accompany us to pray to our maker. You see the manifestation in your life. Okay, Papa, you better see be bring. Started Try Summit, and then yes, you shall see with spiritual side. Yes, sir. You didn't come about finance. Yes, sir. You didn't come about your physical life and yes, sir. Personal hygiene. Yes, sir. Our area be very good because yes, of sir. It's true. I saw phone be bringing ya kudru make catch. Yes, sir. I'm offering.
Omo ka sa da nipa na otesa na onto free. But also okay. Sure. Edi you are going to yes, no problem. As a there ready there. All right. Nyamishra papa. All right. Ebusua ye ne Prophet Prince Asari, Root of Christ Prayer Ministry. And ye no edi enkomo no Start It Right Summit. Ene ye shasi Nyankopon ya me fi ochine ko nyina no. Ye de beto atwa so de ama wo. Na ade ba kwa ya ne yetai eka ho asem ne se unse kane tete no sakoda bi kwa bonten na odi bone a yebisa ne se efie ben mu na ofiri yebisa se efie ben mu na ofiri a yepese yehunu enema bebre edi firim because se yebisa efie ben mu na ofiri a ehɔ no ne yeba behwe wa wofo entete a omde ma ene saa ne ma ne nyina enti yebisa se efie ben mu na ofiri omo bisa saa for a reason. Yama papa yi baye because ye ni mu fie ofiri mu asofo ni bibiri wo hono mu a oni papa oni maame. I'm not talking about biological mother and father, spiritual father, spiritual mother we ni bi on nam hono mu sa, but papa yi no carefully chosen because ye ni mu fie ofiri mu anope ye da na se bibiri Nyankopon ya adoma wo chena ye besan to so. We have a long way ye beko ni esra wo se won so be kan ho ntene niam am ye nsa say sha fiase abrabo ni besisi yi a enema me ensa ene nyame difo de ma yen baako ose ewo se ufa asafo awurade se uwura ene waje nkwa mienu na wo gini di se ade nyina eyo no ene obeboa ne wono no obeye afi mi ensa na yeye oseti e de ma ne mra awose you city edema ne mra nti du obeka kire wo se ye no na waye bɔ mpaye bɔ gidi yima ene nipa nyina ntena sumdwem sa anoma no ene nipa nyina ntena sumdwem ni nyina ne ye useti adwuma ne bia nti yeda na sepa papa Nyankopon ya adom ochena yebesa na to aso de amawo. Okay, all right we ni agba mawo Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, inti yen transition na fe yemra back some of the issues yede atopono so no yebedi no ho nkomo kama ede amount ensem edapono so edwendwen ho ne no edoso pa yede nyina de bebrɛw sima no aduanan pepepe na abo apa no pa no nwotwe ehomaache ene dwumadie no edin ofreme obowoba ofori amanfo ensem edapono so edwendwen ho no se na medical ka kire wono na no ena yedi yen constitutional day yeyisi ho no mo ana ye hwe babia yede yen constitution no abeduro emfinhia aduasa baako ni a ye nyina gitu mu se amamra 1992 constitution ena yede bebo yen ho bra bepem saa bre no aboa yen ana awose yebu nkompon hwe ya chimpani si eduru amanfo so ane aka ya anom ti baby yeduro no ye hye ho fa no na ewose ya konkonwadam na yebu nkompon hwe ya chi na yebisi ye ho nsemfua bebre se ye kokofa amamra we di ba ya the fourth republican constitution a yede ya adwuma for 31 years ni no aboa yen anase moa yen se aboa yen a eye nioma ben ne womu a aboa yen ya wose ye hyemu kena se amwaye ne a enwoma ben ene wo mu a amwaye a se wose yi free ho se wose ye twiki ne keke o ne wose ye no wose ye hwe na yetumi edi ho enkomo consensus ni bebre no ana nkrofo arezi ebirim kire se constitution de aboa ne mum bebi edi abeduro no enema bebre wo mu a wose yi free mu ebi ne den omo kire se as a president se obi a president ya we are not limiting it to omampanyi otia konwa sisi yo a general so be a president ya as the powers are owo ono nko abetumi ya appointment be say 3,000 5,000 it is when people ba ko pay ya appointment we nyina omo nyina be pay allegiance to him or her e basa ne sa onipa ne ye bibi na nya wo be dan aka ebinom kire se IGP a akwakoye political appointment ni sei enye e wose yetumi ma posifo no akasa kwan
na ɔmo ankasa to ɔmo abayi onipa baako ɛma ne bɛdi ɔmo anim sɛ IGP wokɔyɛ judges hɔ no nso a ɛno nso so ebi mu kyerɛ sɛ daabi baabi a yɛduro no ɛwɔ se yɛ ma judges foɔ no ankasa kwan judicial service no na ɔmo ankasa ehwɛm na onipa a ɔsɛ fata no ɔmo nyi no na ɔmo na chief justice ɛno no nyinaa yɛ adwenkyerɛ ahodoɔ a ɛkɔ so ebi mu nso kyerɛ sɛ appointment yɛ na yɛyɛ because o kenkan constitution no a ɛkyerɛ sɛ wɔ sɛ ɔmampanyin no ɔyɛ a certain number of appointments from parliament enti ni ministers no bɛyɛ sɛ 40% almost 60% mpo oyi wɔn de wɔn free parliament na parliament ni mu no a wɔsɛ checks and balances no wɔn tumi hwɛ na ɛkɔ soɔ no ɔno amu no yakɔ akɔyi nkurɔfoɔ afiri ne hɔ nom as appointees nti yɛwura kennedy japan bɛkyerɛ sɛ who watches the watchman ɛkɔba saa no a na hwan ɛna ɛba bɛhodi hwan accountable to what nti wɔnum nyinaa yɛ nkɔmmɔdi a aspake a ɛkɔ so nkakra a yɛhwɛ sɛ yɛn nsa bɛka mpanimfoɔ ɔmo nso aben ɛwɔ yɛn constitution no mu na yɛn wɔn adi ho nkɔmmɔ one issue a ɛno nso so ɛtete yɛn as ɔman ɛyɛ corruption no ebinom ka sɛ Ghana for we have become poorer and we continue to be poorer and poorer and poorer because of the pervasive stature of corruption ɛwɔ Ghana ha ama asa ahokyerɛ no ya dɔɔso bebree. The question is na who caused some yɛka sɛ corruption ɛno krampo yɛdeɛ ba adeɛ hwan na ɛkɔ akɔyɛ ɛna hwan na ɛkɔ akɔgyeɛ because sɛ metere me nsa a ɛkɔtɔ nsɛm metere me nsa na ntɔ nsa bia mu a ɛnyina obi ate ne baabi nti wɔn mu nyinaa yɛ nkɔmɔ ahodoɔ a ɛkɔ so a constitution no nkurɔfoɔ kyerɛ sɛ wɔsi ɛhwɛ na yɛtumi ɛyɛ nsakyerɛeɛ wɔ baabi number 1 adeɛ no nso so travel yɛ paa anaasɛ espake controversies no ɛma na conversation around it was very intense. Article 71 office holders. S. Gracia ho nkɔmmɔ. And also so yade na he ayenya senketoa. But in the meantime no, my emfa no mfa nto ho yen sa company mfo a ye ne ombɛbɔ ho nkɔmmɔ. Yen kwa homa no so na ye ne Owura Jones Aruna Nelson and Konkobonkomo or acting director of corporate affairs Ghana Tourism Authority and then and Komo you out here and kind of cinema chain. Your morning, Pastor Aruna Nelson. Aruna. Nelson. Oh, okay. Jones Aruna Nelson. Okay. And a position to confirm. Oh, confirmed. Oh, okay. Yati. Yeah, that's a part in CC. All right. Inti yera no pedi eba wo nkyɛn a ye nante sie tiawa ye ba behwe akwansra dwumadie sɛde esi ɛkɔyɛ buro nyabosomi etwa mu no emu sɛ na nneɛma esi kɔyɛ ye di kamedi ntia ma motiefo nyina na mama mo afisiapa na nyamina amaye mfa na ya ban fam ye mo bia afisiapa and the Minister of Tourism, Tourism, California, Mechanical, Mr. Pesiagimani, Abedi Chile, any stakeholders in our tourism. Mechanic said, tourism a December, a corny na Yamiadum Bibia for 14. Na patronage, you know, Adaroma, send an end also so Tianka. Okay, that's fine. In the Ubersha. Yes, started December in GH. Osha December in Ghana. And no fee, Ukai year of return 2019. Papa and Nado, Grandpa, Akufa to Co America, no Obo, Mundero, Ghana, Mundero. Yes, new and Mamma Manonino. As a song of now, I hear in Kenya and first list the young 5P Africa call and US. Into a 2019 a year of return, say, the year brothers and sisters, what that's one of the baby. The year of return, I do December and who says,
December for papa. Na saa December event no, you bet you are attending a yearly attraction, event attraction. Say a contra or work of share near my work of share in work of music in it near my income. Now, Usha tourism Nankasa, this Apansama, so Upa will be at a meeting and health tourism and sport and media. Now, we chat on a profound friend, eclectic experience. Eclectic experience in it to say, Wako. Apansani biye ni ọdún bẹ chat wọn yẹ ọkọ fẹ sí ní àná ọbẹ pẹ event bi musical concert drama play ẹnu na ẹbẹ ká òtí ama wa kae sẹni ẹbẹ yà next time no ọbẹ sàn àkọkọ bẹbẹ ma wa sàn àkọkọ na Ghana no December no yà yẹ ni sẹ yẹ ni event attraction sẹni ẹbẹ yà December yẹ ni surunku nti efie nu a yẹ sa 2019. 2021, 2020, 2019, no year last year. Now, patrons is here fine. You be sharp, stakeholders engagement, MBT, security services, mechanical security services, MTLTS, national security, police, fire service, almost security, and I knew Munyaki, MBT event for the share event, then there's some more events, musical concerts, and car performance, celebrity. The church security statistics and they are any police in 24 IDP, E2, Ghana Hotels Association, your friend is a traditional caterer, tour guide, tour operators, your children your friend is a customer service. So I wouldn't say Ghana, no idea what was it. I hope on the bar, then I would deal, then I'll give you more money, the training, a year training, my own PBR, the year several. Now, and no name patron is nearby and on the community. I want to find. We share so many places, Afro Future. Nanyaya Sunkonu Star, Obeka, Apaba Village, the Apaba Village. OBCP Place Numa, Obeko, my near my Tunton or artifact in the name. Member, Singaton, Kukaton, Mebaho, Namiadimacon years. Okay, nti sɛ na wo ka no Singaton na buy no na ama ebi mu creature so ema bronya no ye kama pa. Is it something na sɛ ne ebi mu krampo kyerɛ ma dwen sɛ nka ebetumi anka afi bi ampo ehwe sɛ nka ebe bi na nka aboa ma tourism business no etumi akɔ nanim. Because Aquaba village in America, local airport, Hag village in Noah. But events in Suaka, be Catari, Kamali, very more for the idea. Now, Aquaba village in India, about it, Singaton for a Guinness Book of Records. We say, the best of this best to Aquaba village in India, now, Afidiano, where the president say. Throughout the year. So we bar of a cohort near 30 events in Tanyamano, music war, Yambiano hall, Zumba said, Yanu Brafly, over to tell the Anoho, I have a cake, Zumba to tell Crudo. Into a papa is not about it, and Singaton yes, Rumpa because Yangishi and Jessica, and a month of Doma call for pa, now the security, ambulance. Bibia wo standby for crowd ni sa anyamano part ni bibia ye kama na Singaton ni die obeka amafo fi amano ni bai die ya pam emma izima engine chini ye sunku papa na eyade aba be tema na even poten ye the Guinness Book of Records of people say Sukrana afibia no be create event dia abe sunku aka Aquaba village no na ma izima engine bitin okay. And no can me basso no say and neb or chess a bull 10 and a obewie. Yes, I no pay. And our chess will be more roller, more play where no so mu ye den wadaroma. Sounding there, the play was Singapore. Yabuano, press conference in the man is car, Yabuano. And I think that tourism, and you to a creative citizen, and Pianin to a friend culinary art, and also tourism. Now, Singaton, a cookathon, the American, your original director was Tamale,
the friend Angelo Dogo, only the team will you kind of scan command, your money 10,000, your money product, Miss Anyaman, only will throughout. Now, your massive and instantaneous support, social private sector now, Ghana Tourism Federation, the Ghana Tourism Federation, umbrella body, a share tour operators for so, a share car rental, a share tour guys, almost one for your donations, into your car, because a local cuisine, Osha. 2017, you launched East Ghana, East Ghana, West Ghana, Finland, the Kayan the entire affair, Australia. Nina can see a standard cheap papa, you direct our grants over the America and some of the stakeholders. Also, we are mobile has an ambassador for any portfolio be. Oh, okay. All right, but and command so an air cost town and it's especially Christmas in the crown. Na bibre na eche sa attention ni nyina akọ Singapore no nko aso ama yehun sa afro chela kra na na machire ho but as the attention na ewo we no so no anhye da nko ho no mo sa any other event kokokoko so omo chire sa adwene no or reaction anything. Almost so my being because Christmas ni dia bro ya rest me call ya mu a lot. Me call it near worries into regional directors in any team so the call Taste of Ghana, you call Afro Future, near my degree programs degree, but so I call and I will share the dome by any pan, a massive a dose or a domino dose. Now, focusing the singer on that. A domino store to other events in the do have tickets or because or national theatre into Nitaniaman now also. Now, and yes, singers on the focal point because they didn't see that. And then I'm for a big crappy a program we swap no about no about because singers on the end they say and so by we are not into short traffic to put a phone on the papa but I think again you call so the course of Ghana or focus of 3,000 Nitaniama na come who be such another dominio mobile. I see. All right. Minimum say or any other way be a person be can some program be a mobile rolling it out a film and na obi tie no so obi bia or person where they promote tourism akwanchire bi ha obi tumi afa so a yetio. Oh, there was a lot of investment area. We share that the demand is now a hinge on beyond the return program beyond the return a 10 years program. I roll you out based on the year of return. A decade of renaissance. 10 years. Now, every year, invest in Ghana, celebrate Ghana, diaspora pathway to Ghana, visit Ghana, Nina Kahubi. Into irrespectively of what a month for between higher investments were Ghana Investment Promotion Council, mobile GT, advice you. Now, event in the traditional events, January, February, so your chocolate day, your Upa, your World Tourism Day, your emancipation, Nina Panapet, Nina Bepaso, this year emancipation, into programs Nina Bepaso, other events in Usu, the Cosmic Capacity, the commission, Bon Kente, Museum, or Kumasi, or Bon, the Penny for it, or Omudi, the capacity. Into programs in the Yamiadum share the site upgrade, all the attraction sites, World Bank, Bois, near CC, when I had the power for near my walk facilities, Babia, Obeja, or now, baby, Obesna, baby, Obeto artifacts, Nina, into a Paga, a be a Piccolo, place Camp and World, the issue of San of Boise, the issue of Chile, Eco Park, the be a bon year American. Nina Kamubi, Kaka, Yatun Kaka, events, and ya crank one. Kamale, I am before so what Friday before events with the also all the Ghana Tanyamano. Now, to tell America, yet, let's say, she also now idea be an idea. Uchibea, a boy beyond the return steering committee, who the events in Mushe, Norma, almost 200 events only in December. Na maintenance increase here. Add to the actual maintenance, a better media tuga, a research in a year went to man. The carbon best maybe any Tanyamano, a discover amount for especially the youth.
At the right time, it should be empirical, not just it should be evidence-based. It's going to mean, what you mean say, okay, I feel you can send the $115,000, but you did push one. But it's a woman, find figure, research, so prepare part, and a friend empirical evidence, which media can't send. Until I mean to me, fair, no to judge it, because only we are only through here. Only says, events need to walk a cry for. Na aside the koko so kra no ye hunu say yes speech aton bi nso ba and youngest artist akwala nso so de nso ba ni nyina no ma partner wo mo ana say o mo nsha say mu wi na mo de mani be di akire ebi mu wo kwa ti say the American no o mu di abi ni ba ti uchi ben ya na atwamba ni nyina ye art no creative art ni nyina ye tourism ni bia and it's an idea it starts from one level, 2 level, na kaka na atwamba mu sana idea ni nyina kan obi mani ye. Okay. Yera ma ye na se ne mfansi ha no mo na ayi we den ka me mo akona me producer se me bisa se eja ima apia ono na Modern City Hotel what Tamale we hono no mu di dwuma a no na ene dia mo incentives bi wo hono mo de man because also ono kra de ode ne hono ma mo free ye hotel ye ni omu nkita hono de surunku in that the Komopia, but in Camboano, you will be a public service partnership. You why are the fire shelling so? Now, at the right time, so a semi one is to buy a shelling, so I why are the papa, so we facilitate them out. Initially 5 days, otherwise sending out for 10 days, or when your visitors in Isaniama, a bit of distractions, but I mean, I am a man Ghana on the spotlight. You see, America, which Ghana trendy papa in the attraction side. A man, a fansano, I walk in Kunku, Kiga, a day. Jama, a man for focus at Shipia Bagana. Ghana arrive at the receipt, Nina, a postal, a moment have a postal, canon, tourism, can be postal. But the American, a basin on empirical evidence. Almost impossible. The need Ghana started Ghana immigration for the year to was idea and the idea to say it to Guna, Unya, and Ukraine woman on France. Only way to put here, which most their doors, but they could see saying a canon, a young a buy economy, you part to do things nearby. Okay. Yura my na sene mfansi ha nti bibia ni ebesa ba wo nchen biem na ja wanya abotra chechim se de bia ya na man no nyame nhyira wo so ye ni owura Jones Aruna Nelson or Director of Corporate Affairs Ghana Tourism Authority and ye ne kokobon komo nti burunya ye twemu no akwansra dwumadie no se ne esi koye e no wo kire se wo business ne baaye pa ohwe aton anene na nemu ani akure nya kure hu bi da singaton ababa wei agina ne nan so to nwombe se nefua insion so ne ye hu bi da ekoso onyame am no kure ni nkrofo omo patronize ya papa na nya senketwa na me no ka sensu bi guso ekoso eno no so won aduane nefua edu o shase 1st January and then was obewie nti no ndu bo a meme pon no eno no so kire se obesori nti aka be se don hwere baako na yenua ba no so wano aduane no almost 200 and something hours as we speak here on and say 222 or 21 hours or hwe se obekọ nanimu pa nti ani nyina so boa ma kwansere adwumadie no tumi kọ nanimu ene se yekokodi ho nkomo no na aton ne de Ghana for ni Guinness Book of Records for so omope omobete aton so no papa mate se ba ko so no so ye standing aton to onu so begina ntenten saa na ayi na wotwe yeah di o ma ye na ne ye homre ye ba enkomo no ye toa so
Hey, na den e ko so amani agi say. What's in so when I think try no Vicky pass papa. Even mathematics onya A1, science A1, social studies A1, English language A1. What pass yankasa. Hey, na school ben no eni omo yade o. Only believe senior high. Woman man kanya crowd. Teachers for no woman penny papa. Hey, me buy you culture ne de enye crowd. Hey, mass nye. Faniko only believe. English yenye. Faniko only believe. Science so enye crowd. Oh, Mr. Faniko only believe senior high. Omo ya courses ni nyina. Penny for sister banchinya. E Janet chire. Abo fra no dia o sister ni tia bon na wo hu hwe ya. Faniko only believe. Afi woman mo chiro so hwe ni nyina pa. Menua, am afra ne ya dachi o. Hey, BC so hwe woman mo chiro ye. Say wa pass yo, say wa pass yo. Faniko only believe. Na the sia me ne worker say no woman bia admission na woman chi mmofra no. Form 1, Form 2, konya da ho no mo se sia make say. Hey, enti awofo ani age o mo ye de say. Ye kan kire. Ye say body ani one ye din kanfo. Only believe papa. Abofra ne ko ho na ne so hwe ne de. Ko bia school be ma chachire for me for so mmofra na pass ne de. Wo mo be ye. Wo school fees so de ne board from boko. Obetima tua ne installment. Kakra ko yisa abofra ne be wie school. E school ya bia ne platform ma want admission. School fees ne crowd ye e ma ne nya dadwen. Wo de ane say wo de wani be kire mu e wo only believe senior high. E di for wani kire mu wo achim ko krantu. Anasa fresh 0240 202 148. Anasa 0247 670 736. And 0500 041 317. Only believe senior high school. Yeah, Abina, yanitam yankoi. I was a copy drone mu. Minantika cry and my bread. I watch Yagumiso. Minsuminti apo. My hojo. Ma posu to me. Machinka say me ya. Mintinumo chumi ankasa. Iboye. Ah, na our father Monsone. One chankra near you. Yantiapo. Na anyum ye. Mendia J. Na heba for ya waya na heba mixing na fever mixing. Woman dear dufuphobia bejaswa ye frano na Ibo mix. For general well-being, I don't know some yario. Ambassador, between your Jumaden. Na Ibo mix no, a yema will be on to me, and Nasan Honam Yen, a Tumian to you. One more can cane. What yes, you know, crowd. Na you know, my 2 year yen to me, Dean Sway. And no Namobe here, na herba powder. A best yes, Munipediano, and what did be back. No Driani by a mode, I'm a multi-beady. Na herbal powder. Not even a boy, and then our pharmacies, herban over the counter shops. Dudua, na herba ventures. For 0244 774 206. FDRG Jedin Kratsoyatum. Mimo wakwaba eba OPK Dynamic. OPK akofa OPK iPhone Type C cable abam. Yewo OPK iPhone cable. OPK 100 cable. OPK Type C cable. Itimi charge Type C phones any devices bia. Na cable no eye papa enho so eden. Eye the fastest charging cable a ye de abedwa so. Eye 200 millimeters. Ewa eniti baby biala wo plug wo bia no. Obetimi de a charge o phone. OPK power bank yewo 50,000 and 30,000 capacity. Aye the fastest charging power banker. Ye di abedwa so a ye wo iPhone so no obetimi dia connect phone bi e wo wiase. OPK smartwatch so no obetimi connect ama phone bia. OPK iPhone batteries enso aye iPhone 4 de no no. Ana afei OPK multi socket 3 USB port ewom e charge fast. Ni cable na e ka ho no aye 3 in 1 ebetimi a charge iPhone 100 ana type C. OPK no chi. Tomrosi, no finna carry you say. Media down to us, no matter how far we come from. A mighty power of a buy. Adarum, a face or the mighty power skin ointment. Abeja, ama a 200 year rabbit to say, Kakare, mighty power expert ointment. Your cocoa drama, Pama, or be a cocoa every free. Say, would the Mkunis Raslas pay na echo. Order for Antina and Makoko and new them. Mighty power says, so we young at him, na yet stone cracker. We hear mighty power keep fit laxati. So we have no bomb kudu, na kutua. We hear mighty power hip fit laxati. E bema uyefunumu ago. Mighty power tone. E yema sisi yari. Ne mamo jansu diye mwa fusani. Mighty power. Esi ho poti. Send no yi enye mapemfo. Abata yo mankola no fo. Ene nkola omunya mfie dumu. Etufo mfre 0242 725 009. Anase 0243 122 192. FDA aji edwedie inkrato yi atu.
Me pa uchaw ehina kukrantu mika ejina. Me kwape kwanya ma me ba wo Bright Senior High School. Ayo madam metro na ye de ho asna me ba ko school. Oh fine. Yes wo mo ya de say. Ei, enya grow. Me ba no JHS results ba na enya kura. Oh, school choose your kwara mpaso mo fa no. Ai, na Bright Senior High School. Me train ka me de ne ko era na ngoma. Na wo mo ya courses ben. Bright Senior High School. All secondary courses. General Arts, Business, Home Economics, Visual Arts, General Science, Agric Science, Secretarial, and all technical courses. Building and construction, carpentry and joinery, electrical engineering, automobile engineering, draftsmanship, and all vocational courses including driving. Bright Remedial School Suho, Wabafelo baby pennas out in a bar on Felibio, and you want Bright Diploma College, and also all diploma programs. Nina Awa Kukrantumi at Chim Eastern Region. Forms our all regional post offices and the radio stations Pimu Free 024 207 1185 and then 0277 147727. Great Brace. We surpass all. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana Adisiye, Obuoba Ofore Amanfo Emamo Ache, Edeba Ahenkan 93.3 FM. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana Adisiye, Obuoba Ofore Amanfo Emamo Ache, Edeba Ahenkan 93.3 FM. Me pacho yeda so atwen ama yakwakogye enkrato aba ye to aso na fe nkomo no ne akamu nyina na ye de ama nti away from a year tourism sene ye nyomesi call ye during a year Christmas no ye ba na ya ba bedi nkomo kakra won say drivers nso so ade a omo kire say wo mo eba be ye ni your friend say 24-hour sit down strike na je say a day and on ba be sa den die na si ye behwe na ye no akwa akobon komo ye free ho no mo nso ayade a ekuo bi a omo ye se omo kwakwa akoye convention ewo Independence Square aban no last minute o ka kire omo se wetwam o ye sorry o akire ho letter ke kan sem bebre ekuo bi nso so this same issue omo sorry wo ho a wo mo akire omo adwen ye nsaka wo mo eno mbebo nkomo na afei ye wi a ya ba be di economy no nso ho nkomo kakra guta for ye bom sobo se ne omamu aye di nyina omoka ho bi guta for de anu ye di aba kire se da bi ene omamu aye di nya kokoto ne oma ase ne ma bo kosoro no sa word bi anu omo kire se e trade minister eusu se ye dwadifo no anu oma form cabal ne cartel ne sa ne oma no omo kire se ye ni pricing control regime e wo Ghana ha ene nti se obi kokofa ne niema no oba na ono no atena asibu nkonta no ohunu so sika sei na me de kokofaaye nti me de sei to so ane beboa me na won so ti ba bi ka se omo afọ me cartel ne kabala na omo no ye adwen enyeye nti gutafo so wo mo aklape back at a year minister in charge of trade and industry ye hwese yensa ebeka a year empanimfo yi mu bi ne ye no mo abo enkomo Mass Energy Gas Filling Station say men kan kire wo say ebia na wo cylinder no asa niema ewom eye gas no asa wom nti ama waso an hye wadwuma wo ye no nso no ma wo kwan ma nkofele de bia wo ti adwuma mu ekoba sa nso aya na ade sana wo kudu fie a nia wo bedie na ho ya ye den ani nti no mo se frɛ won na kire wo mo ba bia wo cylinder no wo mbakwa kofa no makofele omu wia no masan de wade de akwa akoma wo mpe wei na opeden ipacho Mass Energy Gas Filling Station e wa achim dan aboabo entamu ha ya ufiri wo dan na wo ba aboabo a wo nsa no nifa so ultra first one second one ye yen ya sanso so e na ufi aboabo na wo kɔ odan ya wo nsa bi nkum so rice sander ne washing bin tem ho no fitting shop bi wo ho ubehunu eye Mass Energy Gas Filling Station e wo ho eya na wabo modern akọ na no makwakoye business obefrɛ yɛn e wo 0532 929189 0532 929189
ɛna 0554 391610 0554 391610 ofrɛ saa number yi a yɛade a Mass Energy gas filling station ɔbɛgye wo so na afei nkɔmmɔ bi a ɛwɔ hɔ no ɔmatumi ahwɛ adi na nneɛma akɔ kama paa wei sɛ yɛfrɛ no Sir Ray ɔsi good morning ɔbɔba a very good morning to all working staff a ɛwɔ Akis nti akyerɛkyerɛfoɔ ne wɔn a ɔmo nkyerɛ adeɛ a woyɛ dwumayɛni nko ana wɔ Akim Swedru Senior High School a ɔsi Akis adeɛ a ɔma mo nyinaa akye ɛnɛ anɔpɛ yi Sir Ray ɛna de message yi ɛde ɛbaayɛ alright nti yɛbɛkɔ ɛyɛ Facebook nso so ni akɔ mo messages ahodoɔ a mo de atoa yɛn wɔ hɔ no na yɛde bi atoa so kama ɛde ama wo me hwɛ sɛ yɛbɛbiebie ni akɔ de ama wo no mo ade yɛdede biara na ɛyɛ ne ho ayi okay enti okay ebebie ebia ne akenkan ɛde ama mo Frimpong Enterprise gina hwɛma me why Frimpong Enterprise sɛ adwumawura no wadi papa acha wogu so a edi papa na adwumawura sɛ menka nkyɛw sɛ ɛyɛ mackerel na wopɛ ɛyɛ cooking oil bi na wopɛ ana wode ne yɛ mo biscuit bi na wopɛ books bi cosmetics bi na wopɛ ne nyinaa wode wani bɛkyerɛ mu ɛwɔ Frimpong Enterprise ɔbɛma wo ne nyinaa ebi anigye sam ne sɛ ebi ana wabie provision store wopɛ sɛ ɔkɔfa nneɛma bɛgum na wotontɔn na ɛmfaso ɔba so ma wo a mepakyɛw ne hɔ no watete ne nneɛma ne so ɛne nti wokɔtɔn a wo nso so wobɛtumi anya kakra na wo ne abusua mode adandan mo ho wɔ fie Frimpong Enterprise ɔda mu soronko koraa mepakyɛw ne nkrabata wɔ ɔdan ha no ɛyɛ mmiɛnsa kɛseɛ no ɛwɔ Madarina Hotel aseɛ hɔ ɛna ɛno akyiri nso abɛbie ne nkrabata no bi ɛwɔ ɔdan nkwantanum New Market Station hɔ no ano ɛade a waba bɛbie ne nkrabata no bi wɔ hɔ no mu a provisions na wopɛ ɛdeɛn na wopɛ deɛ wopɛ bia no wokɔ hɔ no mu a wo nsa ɛbɛka na sisi akora deɛ ɔtɔn asan tɔn ɛwɔ ɛna ɛnwo kɔkɔɔ no me favorite wom ɛyɛ zomi ne nyinaa ɔtɔn bi wokɔ adwumawura hɔ no mu a yɛade a ɔbɛma bi na ɛnneɛma nyinaa tumi aboa wo kama paa Frimpong Enterprise ne kɛseɛ no wɔ Madarina Hotel aseɛ hɔ ɛna nkwantanum bi wɔ hɔ saa nso ɛna Canadian Bank dan no mu aba bibie ne nkrabata no bi wɔ hɔ wobɛfrɛ no ɛwɔ 0244 897525 0244 897525 ɛna 0206473953 0206473953 ɛyɛ numbers yɛabɛfrɛ na Frimpong Enterprise sɛ dwumawura watimi agye wo so no afei nkɔmmɔ no a ɛwɔ hɔ no watimi ahwɛ mu adi ne kama paa alright nti some messages ya mode aba we sɛ muntala no muntala Rusako ɛhwɛ yɛn wɔ nkran ɛna ɔsɛ keep up ɛyɛ bro more grease ɛna ɔde aba yɛda ase Coleman Sapila 2 ɔsɛ honorable ɔsɛ yawo adutwum ɔyɛ right papa NDC for deɛ ɔmo yɛka review a ɔmo deɛ ne yɛ cancel o because ɔmo ka review ni bia ma yɛ ni ba yɛ ho so ɔno mo atwam nti ɔmo deɛ ɔmo ka sɛ review a ɛyɛ cancel Coleman Sapila 2 ne deɛ ɔno nso so ɛde abawie no ɔsɛ wɔkyea owura Lawrence okunkom ayinsam is it aginsem yo okunkom aginsem ɔsɔ yɛ incoming MP ɛwɔ Heman Lower Denchra ɛna honorable Isaac Kwame na Afol ɔsɛ ɔyɛ incoming MP Shama Coleman Sapila 2 ne deɛ ɔde baayɛ ɛno no wei nso sɛ friend Azayman ɔsɛ Chronom ɔne marketing ne die ne muhwɛ ɔsɛ ɔno ɔbɛkɔ so asrɛ NPP ɛyɛ constituencies ɔmo wɔsɛte na MPs no so ɔmo primaries no ɔmo kwakɔyɛ no ɔmo hwɛ na nneɛma bibia ne da na kwan mu kama na afei nyiyimu no ɔkyɛ sɛ nyiyimu ne adapɛtwa no ɛna tribalism no ɛno ne yɛ na ɛde nkyikyɛmu de ba no nti ɔmo hwɛ na ɔmo ntimi nya ho biribi this time na ɛmoa ɔmo papaapa alright other messages ne ɛbɛba so deɛ aka ne nyinaa no ayɛ ne ho ayi obi na abia ɛyɛ ne advert wɔ ha okay nti yɛbɛtoa so no afei yasan akɔ nkɔmɔ no so ɛde ama wo Bright Senior High Technical School sɛ ɛyɛ
suku and twaso senior high and as a technical no and our person would this year be acquire ye can for bright senior high technical no e the amount sunset e the musron kokra na womo ahwe ama microphone tete ama bibrenu a ene nwuma akese ebi ma bedane a lawyer for ebi ma bedane a teacher for ensem for yes ye kan e buburija bright senior high technical that's why e man tete no na ose en kan kire wo say courses bi a pesa wo beye unse ye wakwada bi wo hono mu a anase wo school bi wo hono mu a oba ne ko hono mu a asem o meka kire ne say course we no e hwa ye ma ntomutumi ko fa course foforo no me de ama but bright senior high school de hono ntesa ni abofra ne pene de bema no nti courses no ni ye wo agric science business general art general science home economics visual arts and a technical ye kire we no mu nyina wo bright senior high school e ba cho e wo achim kokrantumi kufodua enchen hono mo na obehunu eye bright senior high school ye wo boarding facilities wo hono mo a CCTV cameras no bebrenu a ebobo hono mo security ejina ne nan so ye san edi nyamesuro na afei sa discipline no be wura mofra nim ama omumpie mfiri school ni mu no wan kasa be di adanse sampa oba no wasesa bright senior high technical school edemu sonko kra abasobɔ ne de ɔmaji bebre and anu say ye are joining wo say ye the best private senior high school ewo Ghana saa so na wo kɔ baabi ɔmo wɔ no a ye ebu akwa north hɔ no so no ye bɔ ma baso say ye ba na nkwankran school dia ɔmo te so pa a enye asem ketwa but we bright senior high technical school ni si nkyɛn a ye wɔ bright remedial school hɔ nti bia wa tra mfa brabetro wa ha be bright e di amount ye wɔ bright basic international school enso so ɛwɔ hɔ and a bright international school and no O level na person obey A level SAT TOEFL and IELTS and a person obey and ABR de IGCSE and a person obey ya ni nyina no ye wa kyerɛkyerɛ form tirima bɔ bi wɔ nipa ho abotre no ɔmo aben na ɔmo tedi ɔmo yase ɔmo benya ho abotre ahwɛ ayɛ saa ne ma ni nyina e di amount frem panimfoɔ sanse kasa tenten entoponko 0242 071185 0242 071185 and a 0277 147727 0277 147727 eye numbers ya be frena yetimi age oso ena no na MPP 4 years say omo ye vetting na vetting no akoso akwawiye ma me mfa wo enante wo mo statistics no mu kakra e wo mu say ebinom eye pending de oba Eastern region ha say ya omo kire say base 2 eye pending 2 na eye pending Eastern region ha no abuakwa akuapem rather akuapem south eye pending sanso no mo kire say achim odan so eye pending achim odan eno so eye pending na akire yomo kire se omehwe na omaka ho asem nti ukomia ya yahudu bienu a balloting akoso te se achia sese balloting akoso obi ani mebi oda ukoso edura balloting akoso obi ani mebi oda ukọ ofanse ya yire bi nso asa na so ba yen potem ha no mo kire se ye pending nti enim se etisenyu akire yibedi ho nkomo na ma me nkote nkomo we mfiri ho na fe mi samra eno so yani owura Joseph Paddy kwa kwatwetwe nkomo ye director of communications said ma Ghana Union of Traders Association year out yan kan FM suni ma chen winya me mo tiafo ne wahwefo achen anope afishia panso afin kombete afi we mu ne nyame nya adom na edwade nkoyi ye de radi ase mano enyi ha mo na edwade mo hia bia yakopon nyemo amen enti ahohare a wo ka ho asɛm na ɔsoafo hwedwadie ani mfidi nnwuma nsɛm so kyerɛ sɛ ahohare a ye ka ho asɛm nya de a yekodwemu a wɔ hɔ na ɔmo a ɛma ahohare no nso so ɛmma no ɛyɛ mo ankasa adwadifuo na mo mu binom afɔme cartel ne kabala mo ahyɛ da pagya nneɛma buom ya ne tie sɛ guta mo sɛ mo bɔ nwoso a mo nkyiremu kakra wadaroma nkyiremu ne sɛn yo mi nyame da sivio sa fe na tie ene se
Nanseniana Minister of Trade and Industry. I know we know Bobo say Okodjoma and Emma Boyet in Wojunum I say a jadi no name manufacturers and I former Kabat cartel and the Akada Manyama Boyet in Nayama or Abano on Poplar. And a quick answer and it's about to say no credit. And the being sir, name moon and Yama, as I say, I buy the 2 quamu Adama or my man 1 year on Pacano. And I say, I buy a channel, on ye and a minister to do where other to be. And the party say, a demo dear, you need price control regime of Kumao. What is the open market situation? Price control into Obiatin show be said, oh, Chinchina, only a manufacturer, a boy say. It is a cabal the Catano Cano. And then look, then idea had a jadi for a year, accumulation of cost of doing business. I did the Ayakan was a Mukamabon de Rua. It's a port to go Uniama, cumulative about 51%. Who sent to Kanema $100,000 back from her, who just almost about $50,000. And Nuna Yakan was a Bini says, who call Bank Eco Bobby here, near the amount of 40%. Because Bank of Ghana, the policy will end up 30%. If you call commercial bank of business, on from 30 on, or Bank of Ghana 30 on from 30 into between 35 to 40. Maybe the need a bit of football business 35 to 40%. No, they did a tumpo, and now young for sumpo. And no Musuza, dollar and some Yakan was $1 is 12 cities. Is a idea 12.5. Meaning now, Kamboma, utility bills are manufactured, electricity, mutia, and production. And Ukani in Aboma, and Yama Bono, Okuma. And then they can want to say, I buy a better a toy, the tax, a VAT before I end almost 22%. It is a Oko Kumsu Kotadia, tax I'll bet you on is about 22%. Financial person Koto microphone, now Koto be a register VAT. Now, if your microphone, yes, if you are Henry Sidisa, VAT and call, but you also find almost 22%. Even your a Gabena, Unipan media. Obetusa a 2 point. It is a Okase, Cabani Catella, and yes, sir, may moon a cost of doing business, they can want them to be, and then a cost of production, you boy to Gumano, and then I can want to say, I'm buying on Tisso. Some say, all cement people, who the cement manufacturing companies will not be something. Only a production, given the cum, capital, or Kobobi Sanqua, but instead of $1 million I am manufacturing, or Kobobi or banker, they are 40%. That 40% no. Sonia for the Christmas or better Gunyamanaso. Apart from that, they are raw material crabai. Dollar cost $1 is 12 cities. Then now the Becanyamano, the Beman boy. In the just now, meanwhile, Unyama boy, you are pricing yourself out of the market. What you are there? In 10 years, get the new pay for so big, and I say, or per se, or pricing home out of market because they say a general corner, who for Mukabana price control, yeah. Una go out of the can't find a castle say, Ministano, it's a money I can say. That airline and called the back room, either the monopoly, or more things so far a baby jano. When we decay, because in a can say, oh, yes, after you great monopoly. You say, I some can try to say, that I tell the cabana, a monopoly no market you. And I was on the about house to say, you're a cranium man, if they are more import lines to something like what's not cranium man. Now to say, you are coming to create another monopoly. Then look at the money boy more. Oh, it's unfortunate. Minister can't stand in the same way I see. All right, but in as much as say be a muhun say yeah unfortunate, no one can answer so the phone. No, Martinez ya Edimonia to form when you say ampa. Sabu Edenya in Kati Boni ba could be framu. Na saa ebi akaba ne cartel ya minister ne ka no ebinom this adwuma no mo anka somebody mani afam because covid ba ya ginemu a ye nyina na ye bre ye hu sede mu pagya gari buom ene niam bi buom kokoko soro nose mask kra ne sanitizer ye hu sede ye no wokure mu emi no sabe ya hwehwe mu ene ye ka se jodi ni bia obesa no you are pricing yourself out of market because it is a competitive market. It is a two name more. Not obvious or Wakobo Bisiana, a bank action, or the also to that Yentua, Negua, not on the Bocon, yes, sir. That's a sample. And look, I interrogate investigate the ancient Uncle Yes, but the air chin be the idea.
bibi saa ANC so na niente e kasa ne se niente a enema no a wo kan wasem se di bo pejai just imagine se nipa na okofa gari wo ewu ni mu ho no sisa na se wo hwede ya po e koso it transportation costs e koso so no mu transport dey dia this to go and get those things it goes to 120 the hotel 120 on for long ka dem mo city that dey oh itani money ni na e kan wasem se abanye se obi Ghana ni bi to so manufacturing and production se se kebu ha wo no wo for ma obetima ya tisi na se wo se production ni man am for be person be manufacturing no be aye koto beton because cost of production e was so capital e was so if I buy say be help person come manufacturing and production there it's okay there were rate there special rate there the more say there 10% because amanoni e try won sha be ni na e bi mu interest rate at them 3% e bi mu near 5 e bi near 15 you just imagine say you na you produce the same item now the bank go business at 50 40 now so go business at the rate of 15% e bo na be pe enye pe the same man when na e say aban e try ni say you see ano I say we are global world in the sense we are competitive to other nations and other countries na so mo di e 5 10 15 na jene so be ya you see na emiti yen kopo na omukọ bank obo bi se be koto beton ana so mo di manufacturing na mo so menya e bi omenya interest rate be 10 and 15%. Na dem ko Nigeria to gumo ya mo interest rate 10. O di compare Ghana dia aye na almost 40%. No wa fa say inflation abafo so interest rate be e wa na e wo. Nti enye cartel bi na oni kaba because for most cartel kaba na you price yourself out because you see an open market on show be say kintina fa onye ma board say me na minim ade esumi kom and minim bia because board maybe say bank e ta kan say kintina to mu na ton say na be ya fene say ni na e board be pre there be e ba ni safa wo ko get ni no you are not smart wo want ya wo ko aboka because purchasing power no e mi ho o mama no mo purchasing power ni ho sa obesa to me me ma kwa yento no sa ko tun bi mu dia na se na una o price yourself out of market if na minister kan dey nyampa na say ampa fast finding no ko ye no o fa reporting na bonte no hu be dia o se cement for e na ye ka se cement for me ni bra o mo bre raw material o mo ko fa no ko $1.1 to 12 cities o ko bank o bo bi sia o no almost 40%. What is it? It's a nuna yes we can what na nye kaba ni kata no ko ye manufacture na on cement ma boka. What is it? Okay. It's a paper na cement. Yate na mabisa ba me se bisa biem mo aka sam de maso to fo mo a ya mo nti bisa mo aka sam microphone bi nso hye da yesa. There be anti sakra because the entire obi obaka se enema bo no na e ye pen because you na kofa enema no amono ni a the same price on the man duty the same person in it because they can find the same place, the same duty, the same taxes, and the same interest rate. Increase over 100 on 12 cities, no business on 12, no business on 11.5, no business on 12, or business on 13. Now see a Kabbalah. There be a year, the company man, a born son, and sister of the cock harbor for Yamana, a duty on the man, son, and the what is it? Your company take about business, and you may both say. Na ye say bo na ye pese ton ni mana e ba ko jina pa ko na nu say e kabala no se ka se na mo wu no ni mana kika bom no cost of production another cost of doing business e kika bom no sa na ko siye e do say price ni na ko e kura for example uba bo so kan so be so block la ko se o car top the other room dia no ye ton 120 into because of that no na shops be 10,000 na wo abuso kan na ya for mo kaba na kaka na because ye nyina ye clock ye 120 that ye ko fa ba he no duty na mo di ma he no e na be se na ye ko to no sa na ye nyina ye ko fa no nti e bo no sa na be gina atiase enti the minister na ntiase ne se ade eri nka se ne nka me ba eja padi ho no mo anka ne bo ewo esure yi anka me ko ti se owura obin ho a nka wo se nka ne de ne ko form kakra but we de mo nyina mo de na ye pepepe Sunday kofa no nyina kofa o pa ko se nyina ko Dubai nyina ko Dubai kofa say yes ya mudi mo ho nkomo nso o no say ye be di ho nkomo dem mo no utimi ka say no kofa no Dubai $12 nyina kofa no $12 do be du ko ma se me de meton me de $10 so no say na say the open market so a na wa wasem only bank no e na ko di
Una be only with 3 years. It means because we turn to 10 cities and just say this is things I mean to media 10 cities because Mr. Mukobo is an 40%. And see, and I look at the your qua, you can send them all in our boom, and who say a buono, can I say it? And then just say, a former Captain Kaba. Maybe you can do me the price, let me share them all. Obviously, the price not in office, obviously, they're not in the store. But any day, you have a buono about the grandfather. Because then you go to buy a cotton ring, maybe a ring at the $5. You did not have enough 5, I remember me 5. You buy the year $3.5 next week, Maya. Sunday, the main now. If you say, come when you know, boom. Nothing the end price. Almost a minute price in our then don't just say a home cover. It's done it money here. And I say America. I say I'm also Upa America here. I did about $12.6. Uber called the next of $12.4. Uber called the next of $12.3.5. And on this and my $11 now because you be there $12. And sister, because I'm not going to find them on the same factory. And a Japan betimi aba se Ghana ha ye tie dia momo kan no amode dia momo kan se as a minister ne ya okasafo na dwuma wo so ye no o de ne nse srasra ho on pese obeye se ekoba se minister no na dwuma mo kire se wonye no oye na enema nyina ye kama ebetimi aba se ba bia ya na enema bo no ahwirihwiri akoduru no ye betimi asa hwihwi anso ade aba fom biem ha pepe na ye kan wa se oboni beka se first things first, and yes, second things first. Oh, yeah, as I say, a buy here, Emma, my money, a good phone here, and say, then a bit my dollar rate, a buffalo. I say, Hokkaido man the bar, a bit buffalo or my man who I home. Then a bit my say, or more banks like a Bobby Sian, or Bayano, because this year I make up the new case. Inflation, it's about 26%. The Bank of Ghana, the policy rate, or the sons come out commercial banks, and what Kumano. Or the moment rate of 30%. If the commercial bank of fact is say, yeah, only the bottom there 40%. Oh, and in the country, and again, the above it, yeah, animal near the buffer, who said, and near my wood, you know, a subject above. And in the account, and yes, I'm up because Uba Kumuno, also cement board, say 15 cities, 15 cities across board, Sadia, a Kate, a misplaced, explanation in that sense that the minister one by you also maybe. Okay. Secondly, like a collaboration. I say only stakeholders collaboration. Not so. If I understand the money, mano, everyone I could be. I said to him, you can't name a boom, you can't tax boom, VAT 20%, interest rate 40%, exchange rate 12 cities. You can't name a boom, ecosystem. And then you know, a money my boy. Again, they be a company, they be fast one. Money in our bank may activity because the money you are a government policy. What does it? The Bank of Ghana, a government policy. It is a Bank of Ghana, but number, interest is above from maybe at 20%. Then you come bank of Bobby, maybe at 25 and at 22 Ghana. The policy is about for 15%. I don't know, Uncle, you, my money who is normal. A bank now, Ghana on the bar, a born the buffer. The new money is to obey, and yes, or the cafe, the Diano Casacap, your former Kaba, a former Cate. Unfortunately, it's too much of a harsh word for the Etana. What would you be two or my money say? A get before the way I come for. And the new Bennett over Giga, a person of a boca. Maybe. Oh, isn't it? Am I a babble to be restricted to buy? Say, a minute and a year. You're intentional to I'm not arguing say, a get before I come for. You take your advantage on due advantage over the citizens. Okay. Yate ye da se bebre pa ja Joseph na yem fancy yanti bibie ni e be san ba menim se enche e ade a sa nioma na ye di ho nkomo a ye di kokodi buronya nioma bi anke yes ye ba ye de tabo no ba beto so no e ho nkomo be san pagya aba nti ye de ye be san ba wo nchen bi eno de ye nyintu oba ye nyintu sa esa mo ka so mo mra me ye stakeholder engagement nti so mo engage mu a na create monopoly say wa on fin so kwano betima kan ma ba eno e ba de na na se uyi ma amafo be figenu eno ye be kan wasem eno de ye nyintu ka enye se omo withdraw keke ye say omo ntwemu ka ntwemu kra I see e be di hu kombo yate enti ye de be si ayera bibie ne ye be san ba wo nchen bi mu yo me dey pass. All right, Tintia Busia Yani Ura Joseph Paddy, Director
of Communications Ghana, Union of Traders Association, and Kobon Koma. One was also a new year kakrom war a day Minister of Trade and Industry, Ning Semwa Okanye, Edifa, Womujumedie, Ehono, and almost so. A day a new year, dear Bomachres and Cribia in Minister, no, said there was way and one yet. I said I was way as Minister of Trade and Industry, and I said for Trade and Industry, no one knew. And I can attend hey. Anyways, young queen anywhere, Afrakoma Community Hospital, Semin Cancho said, Umpum edo one crying, and an impotemo, and I would this year be a honor more yare. Unu be our honor, catcher and say, Unco Afrakoma Community Hospital. Na yebeheno a honey obusia hospital nti yebehel pa ma ho ato kama na afi akoto adwuma so yewo ama saman Olympic Stadium kwantempon so eho na behunu Afrakoma Community Hospital ewo na yeba no etwo ebia oni mu obi etwo tete no etwo no aginani jefri ne nsem a etata ne pa Afrakoma Community Hospital behwe na wayi sa wo hawo ni nyina ede afri nipa no so ede amount nti eya na ntempa so no wakoho ne atumi ahwa dandan ne ma kama edi amount Afrakoma Community Hospital and medical catcher no wa ama samano Olympic Stadium Kantempone so ye Juma 24/7 frame 0597 005963 0597005963 yani ya bema kwa kobonkomo na fi ya toa so yenua bema oti yenkan kan fam sini ma che oboba mamenye osonchi a onu atiefo nyina na bibia bokode e awrade na fam de medihie afisi apanso afuni bi ahie o na driver fo ne papa no me egusu aye dwen ho na se ayi yasi wo nyankopon onhwe wo so anko o ma de nchimwo ana ewom na oba kumasi a asantiman ya hinkro also ya tubro no bi din da nyame ewe ne sa to da ban yedi mi se enye be ya nyame wo soro no wo fani paso ene he edini paso ka wo man ni nti ye dan nyame ne ye dan aban pa cha be fefe ya tina pa ya ke da nyame mo ba maka betima tina ba bi amofe eni nyina ba be kam ho da nyame ho no because nyame no de ho to no so ade nyina be di abo awo amen okay anope de ba wo nchen ya na nte se etiawa ye tete se mo de sit down you strike you say demonstration bi de ba no de defua ba ko na mo ba be di se adwuma no aden no kore ba cho ya no kore na aden yo edi che ma me ma se na ye ntia ahenkan akiefu nyina ha woni mi se benzo mi e PSC o ne ma me afa me papa from me na me ba panini ki nti so won so ya ahenkan anisa me ya ahenkan ti eni efie ni fie fie ni fie na mo fra na se mi tu mi kana be be somo no ye da se papa de wo mu nyina ne se wo de wo ya me dance ni mu nyina wo be di no kure amaya 2021 no enkomo bi sorry enam so ma ye partial sit down strike for Ghana this na say taxes are who be including sanitation and pollution levy they can watch them my partial sit down strike say o mamu no baby kakra bi ye baby bi e de akere mamu e hawa ye wom eninti u be ha tema kasoa enkran ye de agency ho be 3 hours na yehu de course wo man ma mu nyina mo de gato abai ni yesa ko ye adwuma na papa ta panyimfo ka se ebia enya wani a ebewo no ye ntwaso ye tu asie mamu am ye ntu asie ni ntino aye panyimfo de mpa cha budget ya ye wura kenofori ataken kan na nsen ya ye kan ko hwe mu a ya sa de taxi bi asa ba yire adramafo adeya yes, a musing lady. A musing lady, no, maybe a brofono na mote. Kabode ba yan ye die no se ananke ate ase. Ye ko busai empanyimfo se ye nkyere emu a ni nyina ne ke ye se ye hyan na ye kuta no. E wisi e pie free to
na aban mu mpanyinfoɔ ne amansan kuba kan no akɔ asetena sɛ ewie mu bɔbrɛ ne nyɛ ɛni nti kwan bɛfa so a ɔmo bɛyɛ ne sɛ yɛn adrɔmafoɔ a yɛde hyɛn ɛne nam ɔman no mu no yɛbɛgye ewusie toɔ na papa sɛ musa ne sɛ yɛde kɔpra wie mu anaasɛ yɛde fa helicopter ane nam wie mu akyekye wusie no ɛno na yɛnti ase a yɛbu sɛ aban sɛ wɔde kea bɛdi yɛ sanitation pollution levy no mpakyɛ no nso yɛbu sɛ mo sɛ bɔɔla ne wusie toɔ na made ka tua wusie toɔ no from 2021 ɛbɛsi nnɛ ɛwɔ filling station every liter of fuel yɛtɔ a yɛdi ewusie toɔ mekɔyɛ road work nso a wohyɛ agye me 100 Ghana cedi tete sika 1 million o ɔbɔba mimi ni mu akatua ɛnka nkyerɛ because sɛ kurom ayɛ kye nyɛ sɛ ɛbɛba boseabɔ yɛ mmom sɛ yɛyi 1 million furu sika mu anɔpa yi a papa w'anim bɛɛfa me abɔ nkɔma ma watiefo atiri ɛno na mo sɛ yɛnka yɛ ano ntom no 100 Ghana cedis yɛgye adɛyɛ a yɛka ato firi wusie yɛkɔto fuel a wosɛ gye yɛ emu 10% sɛ no nso yɛka ato firi wusie na mpakyɛ o ɔmo nom wusie na ankasa fa ɔmo hwenem hyehyɛ jɔt ne wiifoɔ no mpo yɛagye ɔmo saa taase no ɛno na yɛka kyɛ n'aban sɛ wɔde kea bɛbu yɛ kwasea sɛ yɛntua wusie ne bɔɔla to yɛtiaeɛ no Ghana nyɛ sɛ nkyɛn Johannesburg wɔgye sika no bi free wɔsɛ bɛkare 2024 yɛ nsan kɔtua wusie to nsan kɔto DVL nsan fa ma wo a nkwasea mpere no yɛ deɛ ɛnta se ma wo mu yɛn yɛbɔ mpanyimfo abɔmɔ a ɔmo de ɔmo ka na ɔmo ka ɛne yɛte yɛate sɛ wo ne sasaborosɛm wodidi a ma watere nyɛ tenten ɛni nti yɛde krataa akɔ akɔma Parliament of Ghana sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no nhwɛm na ɔmo nyi saa levy no mfiri hɔ koraa na asomdie mmara yɛde kɔɔ 14 December 2023 no papa yɛante yɛ mmarahyɛbadwafoɔ no nka ɛna me nua ɔboɔba ɔmɔde akɔ ɔma homegye no na yɛnim sɛ ɔmo bɛba enti yɛde fa ahenkan FM afidi kɛsie yi so sɛ Ghana ni bi a wɔtiantie ne yie yɛama mmarahyɛbadwafoɔ no sɛ ɔmo ba office a 1 week pɛ na da yɛyɛ adramafoɔ yɛ ne ɔmo ntɛm sɛ ɔmode bɛyi saa taxi no afiri hɔ because yɛtua wɔ filling station dada DVL deɛ no yɛsɛ yɛntua sɛ ɔmo anyi amfiri hɔ a ahenkan hɔ na nkɔmmɔ no wɔ no enti wadaroma we no saa mu ade demonstration na mo ka ne pɛ si ehu sɛ yɛ bre bɛn pɔtee ɛno na yɛka sɛ parliament ɛkɔ ahomegye mu sɛ saa na teɛ saa pɛpɛpɛ ɔmo bie sɛ parliament yɛ resume a yɛnim sɛ ɔmo bɛkɔ ɛno na yɛka fo afidie so because yɛnim sɛ recently ɛwɔ yɛnim yɛ ɔmo bɛkɔ na sɛ ɔmo kɔ a ɔmo yi taxi no so ɔmo anyi a yɛwɔ hɔ ma wo nie aado na wo pɛtie no adrawafoɔ a yɛwɔ ɔman mu a 16 unions no mpanyimfo a ɛwɔ mu nyinaa yɛakɔ asetena asi gyinayɛ yɛyɛ bɛsu nti na mode yɛdi funu anim na yɛbɛyɛ deɛ ɛbɛboa mo nso yɛayɛ ne sɛ defoa baako no yɛn nyinaa yɛbɛtena fie na ɔmo mfa yi saa taxi no mfiri hɔ na sɛ defoa no twam na aban se naso adwene onyi a ne yɛhu sɛ Ghanafoɔ nyinaa afoa so sɛ aban no nyɛ deɛ ɔyɛ yɛn no ne yɛasɛn aba abɛyɛ adwuma na mmom ne yɛbɛba no na ahyɛ ntiaboɔ atuatoɔ na yɛde aba sɛne yɛbɛyɛ a difference no a aba bɛgya yɛne aban ntam no yɛnya saa sika no de akɔma no wɔ DVL na ɔno nso anya bi akɔpra ewie mu wisie no ama yɛ na asomdwe aba ɔman no I see enti we no ɛyɛ adrawafoɔ nka mu kuo no nyinaa anaasɛ yɛ True Drivers Union ne pɛ papa krataa a ɛda parliament anim no yɛ nana Bresi ama a wɔyɛ national chairman ma GPRTU General Secretary Godfrey Dabubi ɛna ɔmo nsa hyɛ saa krataa da sɛ bi ma adrawafoɔ nyinaa momfrɛ GPRTU national PR na mumusa ne sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛde krataa bi saa akɔma parliament na yɛde kɔɔyɛ no nsɛmfua bɛɛ ne yɛka wo na ɔmo ne adanseɛ nkyerɛw okay yate enti yɛbɛhwɛ animu sɛ deɛ bɛkɔsie bia no so yɛbɛsan aba wɔ hɔ na wodi mu amanneɛ ɛde ama yɛn sɛ sisi adeɛ sɛ deɛ wɔkaeɛ no parliament
ɔmo nyinaa sɔre kɔ ma ho megye menkyɛ ɔmo bɛsan aba biom nti deɛ ɛbɛsie bia ne ɛbɛsan aba wo nkyɛn yo me so me da ase me mo oboba ma men ka asɛm wei hwɛ ya bɛma sɛ bi tempe biasa ne mu media house bia ne tia mo amudi adanse sɛ obia frɛ me amekasa ne mmom no o danso besere wa adwuma wura sɛ ɔma adwumako enye te sɛ Arsenal they can Arsenal sɛ football team na wɔ England no on sɛ ɔmo bɔbɔ refe paa nso ɔmo nye cap da because player no mature ya na team fufura bɛfa no kɔ yɛsrɛ yɛpɛ sɛ adwuma a wodi ma Ahenkan FM no yɛgye award kɛseɛ paa nti yɛsrɛ management sɛ True Drivers Union ka yɛnsa so yɛkyi a ka wakati asɛm kora yɛbɛboa bi nanso yɛsi ka aka DVLA ebi aka filling station a yɛnyaeɛ a yɛka ho asɛm yi management nhwɛ na ɔmo nso ɔmo yie na wo hia ma wo ne watiefoɔ kakra bɛnso de bɛgya wo no no agya bɛma yɛn nso so yɛda ase papapapapa ɛti bibia ne yɛbɛsan aba wo nkyɛn bio mu yɛne owura yɛ abɛma ne kɔbɔ nkɔmmɔ ɔyɛ kasamanfoɔ de ma True Drivers Union nti wɔn nkɔmmɔ no yakɔte afiri hɔ Yesu Mo Herbal Center ɛne yɛde to aso na Yesu Mo Herbal Center sɛ yɛnka nkyerɛ so wɔde deɛ friend sɛ Kumi Herbal Tea ɛde aba Kumi Herbal Tea no medɔfo ɛboa papapapapa ei sɛ yɛwɔ nkwamwa bi a ɛwɔ nipadua no mu a wɔn yɛ asraafoɔ mapa na sɛ saa asraafoɔ no ho ɔden a ɛna wɔn nso so nya hoɔden de adi odwuma na ɛno na Kumi Herbal Tea sɛ wɔno no wɔba na waba bɛma saa nkwamwa no wɔwɔ nipadua no mu no anya hoɔden mapa na wɔn atoa so de adi dwuma sono de ama onipadua no ama nea ɔyɛ bi atumi awie mu die nti bi a wakɔyɛ adwuma kakra honam apɔso nyinaa yɛ wo ya honam yɛ wo ya kyerɛ sɛ wankasa kra de wo nsa ka wawe de a na otiatia mu mepakyɛ ma nsanka Kumi Herbal Tea ni bi be boost your immune system no ama saa hoya ɛne saa ne manema no nyinaa atumi ayi afiri hɔ ɛno akyi wo a wontimi ne die wanu mu atoɔ mepakyɛ nsaka bi a anopa ntitisi anopa ansa na mebɛbɛ adwuma nsei no na wode atom suhie de wode obetumi anom o wode atom na afi wabɔ ne gwa ansa na wadidi anwummerɛ nso so na wayɛ ne saa mepakyɛ yɛnyɛ ne saa nkakra hoɔden bɛba ama yɛatumi de atoɔ yɛ adwuma a yɛyɛ ɛso na ɛyɛ na wahyɛ ne nso sɛ ɛmaa pemfoɔ wɔn ɛma wɔn manufoɔ ɛna afei nkwadaa below 10 years ɛnya de wɔn bɛtumi afa Kumi Herbal Tea no ebi pharmacy bia mu ɔman mu ha drugstore bia mu ɔman mu ha ɛyɛ de a wɔn nsa bɛtumi aka bi wɔbɛfrɛ Dr. Paul Kumi Minta ɛwɔ 0248 716402 0248716402 and a 0503 785656 o fresh numbers here ya de obejo so na emum omanfo wa chimodan ne mpotem yebekọ wo Green Pharmacy Masari Pharmacy Chumesi Drugstore Amwafo Pharmacy Ochiniba Drugstore Kennedy Drugstore Bosome Pharmacy ewo Swedro ena wo faya nso ewo achiase eba chomo me nsanka Kumi Herbal Tea ni bi na me ahoden mapa ne afa nkodi enwuma hodo Jubilee Hospital enso se me nka nkyerɛ wo sɛ wopem so a na nye yi a ɛya no wato afa ne hɔ ɔbɛhwɛ wa ma ho ato kama yɛwɔ ne friend sɛ outpatient service wɔ hɔ ɛno ne yɛgyina hɔ na gya resa 24/7 adɔkotafoɔ hɔ hwɛ wo ho tɔ wa na akɔ fie saa nso ɛne yɛwɔ de yɛgye wato hɔ no mo ne adandan wo kɔpem bra ho bɛtɔ yɛwɔ laboratory facility no nso wɔ hɔ no mo a test ahodoɔ bi a wɔhyɛ yɛ ma wɔ no yɛrane pharmacy wɔ hɔ aduro bi a wopɛ wo nsa bɛka antenatal care no nsi ne o postnatal care ɛno no wɔ hɔ de ma mmɔfra ya wɔ mo awie weyin awachi nsɛm kane ɛwɔ sɛ wode w'ani edi akyire pa yie yɛwɔ theater wɔ hɔ no mo a ɛkɔba se yɛnya wo surgery opere han bi a wɔhyɛ yɛ wɔ no yɛbɛhwɛ ne ayɛ na atoto no kama
ɛde amount yɛwɔ maternity wɔ hɔ nyame yɛ adom wafa yɛ funu wama dɔkotafoɔ de ɔmani adi wakyi afei na ɛbrɛ no so a awurade bɛsoɛ wo mepakyɛ ɔbra ne awurade mfa yɛn midwifesfoɔ no so no nsoɛ wɔ asomdwue mu koraa a wonte yɛ wo bia yɛwɔ ultrasound ECG scanning machine wɔ hɔ nti ebi afei na wafa yɛ funu pɛ sɛ ohunu sɛ abɔfra no ɔda yie anaasɛ wɔnna yie ɔyɛ ɔba anaasɛ bɛrima mepakyɛw wobɛtumi aba mmarima no nso bɛkyɛke wɔ mo prostate ansa na akɔdane wɔ haw kɛseɛ amea de catheter ato wɔ bɛrima emu counseling unit no nso wɔ hɔ ɛmu afutuo ni akwankyerɛ kama w'ani nso mu aposa mpakyɛ wanhwɛ yi a ɛbɛkɔfa haw kɛseɛ ɛde abrɛw ɛwɔ so wo ba na dɔkotafoɔ de ɔmani di akyiri ɛwɔ sɛ yɛma wo ahwehwɛniwa a yɛde bɛma wo ɛyɛ futuo kɛkɛ nso so na wɔsɛ yɛde ma wo a yɛbɛyɛ ne saa pɛpɛɛpɛ ɛde ama wo yɛwɔ dental clinic no nso wɔ hɔ a yɛtu sen ebia na wo sen no sɛdeɛ akɔɛ na wo sɛ yɛtu yɛde foforɔ hyɛ yɛ polish yɛma no yɛ fitafita ne nyina de bɛma wo ebia na kaka na agye wo sen abɔ so obi hɔ no mu ɔsɛ ne sen no ɛfitaa nanso ɔkasa gu so a wontumi nyina hɔ ne nyinaa wokɔ Jubilee Hospital a wɔn mo dental clinic no wɔbɛhwɛ no wayɛ no kama ɛde ama wo afei diabetes ne hypertension so yɛsi ho nkonnwa ma ho nkyerɛkyerɛ ne nteteeɛ ɛfiada biara canteen wɔ hɔ insurance nso yɛgye aban deɛ ne ankrankran deɛ medɔfo yɛ ana waba ɔdan aboabo amantra bridge no so hɔ no mo ɛhɔ ɛna Jubilee Hospital yɛabɛbɔ yɛn seseɛ frɛ 0244 575799 0244 575799 ɛna 0241 784645 0241 784645 Jubilee Hospital mepakyɛw frɛ wɔ ne a wɔbɛgye wo so na wɔn ambulance service no nso so no a wɔrane no 24/7 sɛ anadwo da suom yareɛ bi bɛto hyɛ wo so na bɛdi w'ani a mepakyɛw ntɛmpa soɔ no yɛbɛhwɛ na yɛatumi aba wɔ mmoa bɛyi afiri hɔ no mo kama ɛde ama wo nti yɛa no wanya kokoduro no afrɛ na wo ne yɛdi dwuma yɛda mu soronko koraa Jubilee Hospital apɔmuden ɛyɛ adeɛ a ɛda yɛakoma so papapapapapa na yɛduru Jubilee Hospital no deɛ mpanimfoɔ bi wɔ hɔ no ma wɔsi akyia wɔn Dr. Minta anapa yi mema wakye megyidi sɛ ompom bɔkɔɔ deɛ Dr. Minta wɔ Jubilee Hospital na ɔpani wɔyɛ nipa sɛ saa nso so ɛna Frank nso so ɛyɛ administrator ɛwɔ Jubilee Hospital wɔn nso so yɛ nipa ɛna manager nkasa Jubilee Hospital manager nkasa nso so anapa yi yɛkyia wo yɛkyiakyia deɛ a ne ma menkyia mmea me nwia yɛ ɔman hene abɔko nti na mesoma yi mani ama no abɔko ɛna aberanteɛ no wabɔ bire sisi abɔ no ai ɔno koraa deɛ ɔno bɔɔko no kyɛ paa mommra fie magyema home okay enti abusua companies yɛada romo ɛna ɔmo abɔ simpia mi agyina so anɔpɛ yɛnya hoɔden a yɛde abɛsom ɔda man kotokuman ɛne Ghana man nyinaa ɛbrɛ no aso sɛ yɛma wo kwan na nso so kakra a wowɔ de toa so ma yɛn no adwenkyerɛ kwan so wode ba nya atem didie fa wo deɛ fa bra woma ho yɛ ha yɛbrɛ na so awia ne sa woma ho yɛ ha na awura mu a yɛne wo bɛkasa mepakyɛw ma oluman ɛnkasa tew na bra so. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Okay, we have to do maybe say free. Me patcho yin ti o. Boba me ti won sem na no be dem ran ko. Me nti ameka sa ne se, omo beji wusi to wa drivers content. Na wo hwe factories akase gu Ghana ha wo mo de o mezo atre wiem. A wo mu pulusi no. Wo mo no wo mo ye o mo de. Omo nyina omo tia to a part of environmental agency omo to bi omo tia. Drivers wan ka dem say ajo man we can say. Kan be no. Enti wo mo man ye data ye bi tie wie na wi ana akwaje pepet na ye onen. Yenso yedase papa. All right, inti pa chon so betumi aba ma ho ye ha 02019444850554 4820910. Uboremu a yade a ye be fa na so do adwenkyira to aso ne ahwe ni asore so akɔgye ahome na wo kyena Nyankopɔn yɛ adom ya beto aso mpacho udi ni bia so kasa free. Oboba I FM Sofo Daniel Kasefi FM. Osofo apombo ko de nyame adom yɛ hu yi pa. Mpacho yentio.
ana pe de Nyankopon ase afi so me da wase say na so Nyankopon de afi bi aka yin nso ase na ba biem na obaye program na mayen na wo ba kwa mpesa mekanisi ekuyafu ye bro o she mu aya from last year mu na eguo ya say adum de eno su guo wonto nti obo ba tebra mu amanu du gwa mu de mu nkan kira aban so aban on ye bibi nfa ekuyafu e se bo sia kra ye be ye dwuma kra ye kwa ye nyadi nti me sere wada o kasa wa du gwa mu de bi me se refa o so ya ye bati mu aipa Onyankopon kan ho na o so adum nti amen amen ye da si bebre osofo nti eno no akuafo de no ye be hye da si hu nkonwa breed ye ni mpacho di ne bi akasa free we asanfo nyina ani ba pope atuma sene oboba me ma efin chapa at about 2024 afen ko metu ye nyina asumdwie mu ebe nyamia we de ne kan kakra men kakase ade di kan men tua afane me nyina mu bi efin chapa na titru ne onuanyamfo ono abodom na Richard asane uduma so retire ono wini yo we da meka kan say ada afodie ya aban eju mu enwisi tak na enwisi tak ada afo no scout enwisi tak ye rade papa bi asma da no ga se me ya je di o so aban bi abego position na so hele na enwisi tak nzan ya je na mi hu o me mobo oboba no nyam yegma yeah tie da si bebre all right inti okay aka simana kakra nti o ma ho ye ha nso betumi ewuram na fei ya hwe na ya sore so akọ anti adwoa anopai masan ama wache ejiri se bibia bokọ de ye be hye de si fom aba ni aba be chiawo anti adwoa no na ayi maami afia broni abusuafo no ni ye bekosi bia mo mienti o mo mienti na ja enti minka ho asem mfa ma mo maami afia broni afia twa mu no bosome ni mu bosome ni twatfo no mu anaja mia mafia broni odi yeja ho enti abusuafo no ya na ma ate bibia ni ani aka ho asem ma mo all right enti ye kan grawa ne sa ye kan grawa ne ja ya hwa asore so akwa madwumadi ahodo aka na ba enra ne ye damreku na woda ne nwum na obo ne de pa ene de ye pese obo ne mo nti hwehwe saa nwum ne fatum mesa de damreku na asore so ene enra ne na woda omo ayewo mo January ni nyina no yakukudurofo because wo nye kukuduro ni aye nwo wo January ni ye bosome a ye wo abrempon ene akukudurofo nti mu amudi ma woda bosumi we mu nyina mu yakukudurofo na mbekoso ayakukudurofo saa de adinkonim awo made ye nyina emu nti eya na wa hye ne nso ebiem yenua bema Awal Muhammad Dusaini okwa asenema nso across so NDC ona oye wo mo kasamafo wo ho nyame adom kwasie de etwa mu wenya ne ho kani ababa wa so no fe awo ne no ba bebo bra nti ye ma ne tiri nkwan ne asre ala se onkoso a eni hene ewo na ware ene ne fie foforo a watie no emu Awal